yaba na yanti atenkaboni bia asidan kuto ena yade ebema krupo twedi ampon opamresi akwa woko ne ba bi na mofra hu na wodwane achirebin adu asare tetetu a ne ho efe na nso na no enye ya hey Asem Mpe Nipa yaba na enadwo no yaba no so ne yaba no vim na ene asem chenche da proso no ano odene papa ene asem no obia ntrase na ontamu chuku obia ntrase na ontamu chuku asem no ano odene papa na ene yeko asromaso kwanta na yakodi dwuma asromaso kwanta asem nene ye babeka ho asem na nwumre yi wo yuasi wansasi hey ene hwan na wi abere wankunuma Asem Mpe Nipa ne so no ene bra frɛ obi na obi so frɛ obi na ka kyense won twen be Sompa TV na won twen be radio no na omientum na afoforo bi entumi entie bi no so abapa wo sima enso wo Sompa Studios ha bronya bosum ye di kan opepon no ne da etoso aduenu miensane ne 23rd January 2022 na eneso ye da foforo akrupo twedi ampon basaya domanka sawabo enya Asem keto akra wamra samwa atrase odifo pokobna David ene wagina adwanya Asem keto akra na buradi nyankopon hey ene na sembia meteye no ene buradi nyankopon yi urade da bena ubeba Asemu wahina yire mame yabua akuya asua mabronya waya wagina adwa abrewatia chief executive producer ema dwumadie eya bema wusu kantankankan ekoba jesi ewa asa na ya mensa brampa enso ewa ha wayo koba kwaku yabua enso edi dwumadie mu tenteman enya agrokra na friye waka producers ho a nene ensemo yakunchire na yade abto ya proso yebetu no sre ene abasa yade eya twapia na yade atwi yese anopawiane anwumre na empu anadwoye koda yebawie no anodene papa mampike ono ene ya mibonkum hene wo chichi fidie mfuruma ede emame okọ MC awa yima wo ho saa ena nana yawo enso edi djuma enya Asem keto akra kofuro bofu mpa ba masuketo ameyipa bre na sa ya aboaji fosuo nintin fosuo me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so enya Asem keto akra na enenkoda bi emuade enkoda bi muade ena wo mo sai aban ajapade na se wakotwero nsohwe na empo modi kanfo no nsohwe na omotwere na ankoyi a na mudi amuse ni wa makotwero nsohwe makosese school nyoma awofo ntete wo momayi o na ka asem we kura de kamo mu wo bi kande a ene kamo fo mo ni kire wayek fo ena kamo ni wo mu no wo bi kan every sense so ha mo twere ye no wo mo ena amake na wo man Ghana no eduru babia odwene wo man ho a won hye dan tiase papa hwe kola ajapade wo school akura yipe bia ka ho we omna samwa empom te sen jadi ache zama kacho se dwada no se nyame de beto edomwa na wada nyame ase dwada mu nsemu pa free ifiada eba bisi dwada mu nsemu na dwada bi che dwada bi hia ana dwo nsem hwa nsem bia pie na nyo na yemfa pompro mesremo nwase bi kan konkuta kan kuma nti dia sie bia no semo kacha bi watia wonde wase me patana wonti de bi o mane pompro ho ya di fa chef na enne kasa bi koso baabi on Oforisuo omo kasa bi e wo Ghana na enne me se feme be market e cho kacho basi krasini o tesi the word krasini no yeni krasini bia o baabi a o wan kasa wo kasa no baabi a wo gina no
ɛne ne ma oyɛ sɛbe obi bɛka kyɛ so yɛ kurasini o saa kasa kurasini no ɛni baabi a o ya ne afa ne sɛ sɛbe ɔmo sɛbe ɔmo kuro nketewa mu ɛne ɛfa ne saa sɛ kurasini dabi masa the word kurasini no ɛyɛ wankasa wabrabɔ ɛne nneɛma bi a woyɛ a ɛnsɔ ani ɛne emi nsu saa word no the nipa bi nsu saa den sɛ kasa yɛ ka kyerɛ obi woyɛ kurasini no baabi a wankasa kora wo gyina wo kasa amanfoɔ hwɛ wo no nyame ampata na obi na ɛbɛka wo mom na yɛ de kurasini okay medase Paul Kwabena bla David ba ne mpom te sɛ onyankopɔn nhyira papa adom ɛne ahwɛ yie okay nyankopɔn yɛ adom ɔnom sɛ ɛyi no ɛbobɔ so ba wo bra de no me de bɛ na wɔtwe ɛti ekotiv ni so adawro no aboam na agya yasere bra pinina yɛ kaka ho asɛm wa kaka ho asɛm wa wo de sɛ na so mpenso na apɛdɔm mepɛ dɔm wo mpenso ano wo de dɔm ne mra etuo na nkasa do bɛba okay eti dɔm ne ba srɛ mazifoɔ ne abrochirefoɔ no mesrɛ wɔ mu yɛna mpanimfoɔ mu wa adum aposifoɔ ne asogyafoɔ nyinaa no odiifoɔ pɔ meta machi kama wadawro ma meme de bɛ na wɔtwe yɛbɛkɔ so abɔ nka na why arrangements wo de mizo ne 5G miza na ɛkɔ Oforisuo me ne wonante yei umfeli da woyɛ nyansani wani ate na wonim te wo de 5G bɛkɔ memfa mizo ne 5G na menkɔfa deɛn ɛyɛ mizo ɛna ɛkɔ aseɛ ɛna 5G ne so surprise okay me patch what aseɛ Matias na ɛnya asɛm ketewa baabi a bɛfa bia mizo mahyɛ da paa me bɔn ɛho canopy ayɛ ho saa project no de ama adwumawura okay mekyerɛ sɛ me medɔ adwuma no mesusum ne piaro ɛwɔ mizo and 5G na no de yɛ de ma da bɛn me ana mapɛ agyeɛ ayo ɛnde wontim tum adeɛ so ɛti ayie na yɛba no mesrɛ wo braseɛ bra so mefoɔ nyinaa mesrɛ mo anti piaro de wo a piaro magya tum obi antimi ntu dabi sɛ sɛ kwanyame adoma no ho kora no mante biara no metwira kɔsɛ man 50 million piaro no nko anyɛ izo 50 million ya to bu o de bi sɛ me no oni sɛ sika ketwa me mpɛ pesika kɛse papa no so nani ate tɔfia kɔ nani ate ɔma hene so nani ate tibde sala to koto mani mu a me gidi so mesta mpo so ama me eti piaro 5G miza yes na nyɛ izo me transiye 5G mizu brabe nyɛ izo sao sɛ me ko rap ba bia can getting to billions but adwuma ne nti me do adwuma no okay nti 5G ne de kɔ me de ba yi na wɔtwe okay me dase adwatia yey na wɔtwe ne mu ye bibia hye yie Awurade adom bibia de da na akwan me amahu so anim da ho hai makonta ho ye ne ho ye jo mizo adaroma na o kan se na mizo ne sa 5G na ebo na de ode kɔ no anum ni nyina na o se ya na ye blog in fact mema no wa anya mizo ne 5G no anya 5G ne nkwa wo anje so no we kaka mizo na so ye adwuma wo mema ne se obi wo hwa obi ya ne enya 5G ne nkwa o ye bema no mizo sa miss fruity no ne no mizo no 5G ni bi se wonim se fruit ni bi wo hwa se wono no mo a se de emu ahoɔden ni sitie no eyi ntine mo mantine no emu to sen so bi ana moja bi fam a ekɔ straight enti me kan for the ama mema no mo amahu line no eya papa ohene yire ne Dr. Blessed Foster me chiawai be da senso wa ma bibia akɔka ma de ama minti mizo ne 5G no akwase Sompa se mizo eye papa mi kunu na ye bo anso aka hwe no me ho ada ne no na me di ho adanse no eye kama nyame ya adom ye da so ti ase tekirema da bodwo na asem bi na na ye aba ma no so omuna asamo ase account na ntina na aka oto account na ntina na aka oto nti no media wat takra ma me fa nwada kakra nya sa ase de ene masi bobba na so na somewhere da badwasre de no wa wantie bi no wa ye ho ye sha ase ye number nu esuma ye number nu na eyie enti ene mu nyina na sha ase ofo so wa ante ho na san na ina no ya wada no na said de ensem no esi kro no ana no ya wada na bla se wa ka so be bodua be bom dua no wa ba o tu na de na ba wa ba nti na so me de snap aba ene ko sua ene ye ko asoma so kwanta na e wo se tisi form na ye ko bo adwuma said de adwuma de esi tie no
Yanchi asun enti asem o. Sa pepepe. Asem Mpe Nipa yenhwe sufa. Ye do asem ni musukọ. Na ye hu de atwa mu ankasa. Sa wo ba wo de wa asem ba na e de be ka atwa nya de so anade wase ye de oto na ye de wato level. De wa wo so aye asem a wo na wo ba ye no. De esesa wo ye no wa anya wo so ye be ye sa pepepe. Enti ha de atentere ne pepepe ye. Na Oforisuo medru ha de wadaroma. Ma me fa ye numbers ni ntu dwa preko. Eye 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0552 0955 93 0552 0955 Asem Mpe Nipa ye numbers no friend ya ye bejo so na Facebook no Sompa 93.1 at the same time Sompa TV Ghana wo share live wo ho and na YouTube no eso ye Sompa TV ne obi se wonya aware na mom me no te na wa hwe de na emekọ no wo share na se wuntime nwade a you can live a quite that wanim e kwa na wanim te no ene eda wonti no amafo nyina mra na yentimi efridge mede na se na yentimi enfa nkwa wie Oforisuo over to you. Okay, Asem Mpe Nipa chumatie na waso eguso abutie no enti YouTube no ani Facebook no o subscribe na wa share sadia foforo ebetumi etie bi na wa hwe bi ede afri ho na Oforisuo me ne mapamfo afutu semo a yede ebra na anwumre yi tete obaye train up the child tete obaye na odofo obatan ye se ye kasa tete obayi a na eno enkyere se wo hya no kutupa ana se wo pampa no eno no ene ye frɛ no tete o na entete bi so wo hɔ a enye se wo de wo ba no ekosuku ana se cultural group bi ena ade ne kotum se onsua bibi ana se wo de ne ko Sunday school se won ko no kosua Bible nye no na kyerɛ se wo tete obayi o na emom pokra no sebia wo kɔ baabi na wo de akoda na di wachi no eno enkyerɛ se wo tete wo bayi o na empempi no enye kasa a wo ka kyerɛ akoda no ena no ekyerɛ se wo kyerɛ ne nyansa ana se wo kyerɛ ne bibi ana se wo tete no na emom enkoda ne bi wo hɔ a de mpanifo no ɛyɛ no de pani bi ayɛ no eno na ya na mpempi no enkoda no mo hwe so na wasua eno ena mpanifo se de wodi akire no ya na opese wosua de odi kan no enante eno ti wodofo ena nwumere masem ameka kye onyina ne se wo se empempi no hwe se ubetu banafo na wakyerɛkyerɛ na nakwan na mo bia obefa so ewo abrabom wakyerɛ ne bone ene papa wobi wo hɔ a wo fie utimi se wonom cigarette wonom de kyerɛ akoda no wobi wo hɔ so a wo ye sisifo pa obokro no wo ma akoda ne hu se sei no ote krono na wo bɔ na duru ba bia utimi se wo kɔ amanfoɔmfoɔ mu a wo de akoda yi kɔ afuo ye nya ode a enso otwamu bɔ de atumu mankani tumu bayere sei na apesa akoda no onyina obabaye entoko ehu hia entoko ayema na maache no ono koma no mjani a sa ntoko no ko a ena maame bi wo hɔ a papa bi wo hɔ a ne ma wo hɔ a wokɔkɔ wo susu se sa ntoko no de ya nkoda no mbesua maame bi wo so so abobofie a utimi se kasa efiri na numu ba no enye kasapa kasa eba no nyina sebe praduasa na nanu monimu a eye adwaman kasa bia eni kwan so kama akoda no te no saa kasa no ene mpempi no ya wo mokeka ne nkoda na sua na nkoda so no sede Nyankopɔn si ye wo mo no ade bia wo ye bia no akoda no hwe no na wo mo adwene no ekam saa no onyina wo beye menka manenwa se okofie bi mu a atamdidie wo fie ho no se okokro bi mu a
kuro no ankasa wo mo ano oya enti nkoda no yetete wo mo ba nyina no saa ntete no a no mo ba famu a wo mo ano be ya wo be patemdie empanifo atemdidie kasafi bi wo mo anum eye ntete bi edetete wo mo ba bi wo mo firi no na aka wo mo ho abrewatia wada Roma kai Proverbs 22 verse 6 ema me hwade said ya tworo no esika na yemfa entaye dwumadie no ho se obatan obetete obaye na dachi ankwama no wanyini abaye panipa. Proverbs 22 verse 6 na yenkan enko yanim. Proverbs 22 verse 6 Oforisuo mebusem etie duonu mienu ne nsensa so ye no etoso ensia osechire abofra no ekwan a onfaso na se onyina onfiri ho. Amen. Osechire abofra no de chire abofra no ekwan a onfaso na se onyina onfiri ho. Amen. Amen. Said ya tworo no esi eka no osechire abofra no kwan na onyina wanyedai wanfiri ho. Sabre odofo yi ma me papa yi akoda na ade na ba wiase no ekwan na wo kire no eye kwan papa na anase ekwan bone se wo kire no se de onyina wo mfiri ho de a eye papa wo kire no a papa no onyina omfiri ho ena ye bone so a bone no omfiri ho na ye digu nsane ani a papa na wo kire na babu akoda no daache anase bone na wo kire akoda na babu ane daache eduru baby kura no a kasa bia ya na eduru baby akamfo kan no wo se obansi oni e wo se etimam ye kasa akoda ne se wo no papa ye kasa akoda ne se wo no eye okro no bia wo bo na akoda no befa eye wadwama mo bia wo bo na akoda ne nyina wo ba befa na anasa brabo ben na wo bo na akoda onyina wo mfiri ho saa ena maamefo no ye ka kye mo na nwumire abrabo ben na wo bo akoda no ode etete no na wonyina wo mfiri ho epempi no ya na ma na ta kafie eti se wo nu aduane na akoda no te ho a sene na akoda no behunu aduane no a saa na sense kuro amafo ho nsem ena wo tifie ena wo ka akoda no sekuro no basua na empo kura no se wudi mpaninkom a akoda no ese kapon no firi ho no esanse da bia wudi nkom akoda nti wonti no empanifo odi nkom odna no akotum enti woko abonten a empanifo okodi nkom oba bia tsena odna no batum efiri se de kire ne fie ena odi apia abonten eduru ba bia kasa bi wo so ase koto nwa no ma eti maami ekoto nwa no ma no na chesa brabo papa bia wo bo no nipa asomasi be wo ya ade se nipa asomasi be wei de ne papa tie saa ni bia no afo eti kasa we no awofo no yempo na ese ya ade bia ye kama na enkoda no atumi asua na wonyina wanfiri ho enu tie na nwumre ma asem nyina ne se obatai wasudi e wo se oba brabo emu ana akoda wa wo no ubetete no atete ne kwampa so na wonyina wanfiri ho na akoya de so ama no daache eti yenhwe na yentete emaye yenhwe na yenkyere ye makwampa na daache bi omu amfiri ho eye me modofo pa oseya aboaje fosuo omra samwa Oforisuo medase yɛbɛda nyankopɔn ase sɛ ɔhwɛ so te sɛ deɛ na yɛdi kaka no na dwo no nyɛ easy sɛ nyankopɔn so akyekya no wama yɛbi na yɛba bɛka aka sɛ radio station adɔso te sɛ nyankopɔn yɛ wadom na sɛ ɛduru adwuada sɛ na nya bi ka na wada nyame ase na nsɛm na wɔde ba no ɔsɛ Oforisuo afutu sɛm no Sompa ababoa nipa paa o. Oh yes. Because ye na me asem bi e ba beka bi an ya na ye tifri abonte ansa na ya ba beka. Se wonu amu ana wonu aduane bi si ho. Na se wokọ ana wotwam na hu se nipa gusu a. Na te se aduane no ede ana nipa no na resident a wode kwa akotobi. Na wo hwe ye program yi e free anopa beto samre obi obeba program bia so no e ya futusem na futusem so abo nipa ko so futusem nti ama nipa bia nko ko sha konfu no jaye nipa bia duosi wo ko no mawu no wo jaye te futusem na enya sam ketwa Oforisuo enya sam na wo de aba no
sɛ wo hwɛ mu paa de a me kakra metima ka sɛ drum bebe na wo hwɛ movie na especially Ghanaian movie ebi nye ne nyinaa sɛ drum bebe na no ba te wɔ na mo hwɛ sa movie ne bia na na me hwɛ bi me mpɛ sɛ mɛsɛ obi adwuma but yɛ de tufo bi wɔ hɔ aba no fitiase no ayi no ɔmo de bɛkyerɛ no ebi a kaida bi ebi a susubribi saa nsɛm no ya na nka ɛfɛ ɛboa na mu nsɛm no a ɛwɔ mu no obi wɔ hɔ a sɛbe yɛde ne yɛ movie no ano twa nko a drum bi na no ɔbate ho a ya na asɛfem na de na wo ka no maame bi si so a na ne ma nyinaa no yɛnka wɔ mo obɛyɛ na wakɔka nipa so ma sɛ ba because of a nature ade ɛwɔ fie hɔ maame nankasa no from ɔno ne maame ana from day one efiri soro ɛba fam nyinaa no efie hɔ wontimi nkɔdi mmɛnsɛm wɔ hɔ but yɛka mmɛnsɛm a yɛnkyerɛ mu ma nipa bi hu sɛ ɛyɛ mmɛnsɛm kɛkɛ ana ɛdi nti na akɔba ne saa Oforisuo adummerɛ bi na kɔtie obi adeɛ a wɔde yɛ obi a nanso sɛbe ne maame akɔgyina ne ba n'akyi a ya na adummerɛ bi ahote maame nka asɛm bi nipa bebraa nya nuta mesesa nka omu wo mawu no enam afutu sɛm a sɛbe ne kasacha yan kasancha mu tin nkura na frɛ dai afra tasefo asase so sɛ wonya obi ama ne bɔne chi dɔm sɛ akwasi ade a woyɛ wodidi wo nwa nya gyan akebi anipa ne da so te ase bate na wobɛhwɛ maame bi onim sɛ ne ba no ɛyɛ krɔmfotachi amoa paa onim sɛ ne ba no sɛbe mpɛdwa sɛ dwuma sɛ ne wodie onim sɛ ne ba ne atutua sɛ made na ne ba na kɔfa ba no ɛnyɛ sɛ sɛ nkɔkye ne ba ne tra hɔ ɛnɛ ɔno no kɔba ɔma maamefoɔ no bi ɔma ne maame ana efiefoɔ bi nti no ɛsɛ eyi nipa so masi nka na asɛm ɛwɔ kuro yi mu Ghana ha mese de bia meka saa asɛm sɛ awofoɔ ɛne wankasa wutie no wonni nyɛ obi ana wawofoɔ ko obi wa sɛ bi yɛ kan ne maame ɛne ne papa nyina wu afasa to ɔno ana ɛbɔ ne bra but fa bi tu sɛ bi ukotodwem adeɛ na wodi yɛ wunua no makasa asɛm wɔ sɛ Oforisuo obi wɔ hɔ wiase na ɛnam no yɛ nyina wɔ hwene yɛ wani yɛ waso ba yɛ nyina nyɛ pɛda so obi ana life dide bia makasa asɛm wɔ sɛ wobɛtuma ka kyerɛ obi adidi na tempa ɔde bɛkyɛ wo wobɛka word ketekete bi aka kyerɛ obi wobɛkum ɔbɛsɛe wo ɛno tia na makasa asɛm wɔ sɛ nipa da sɛ bia wote wiase a fa hyɛ wadwen mu sɛ bibi bɛtumi ɛbɛtumi ɛnyɛ wadwen sɛ bibi ne wiase yɛnkɔ yale bi ɛfɛ ne sɛ yɛ nyankopɔn bɔ wiase ɔsɛ obi but yɛbɛfa no asase so a nti adeɛ bi a woyɛ bia no yɛbɛserɛ awofoɔ no na futu sɛmi sɛbe ɔne wo ba te fie ampa ɔne didi ma obi di but ɔne obi anya asɛm na ɔne nipa no anya no wogye tom sɛ woba wiase gya wo ba no saa nɔma no wahu bi pɛn fa to wo ba no fo na wonya deɛ ɔyɛ no na ne nkwa ɛnware wɔ asase so ɛnam sɛ nnɛ ne ba ne kɔba ade bibrɛ no nti yɛma akwasi kyɛm so yɛma akua kyɛm so ɛna osi hɔ na obekwa na akoduru baabi afo ye ho hwe nye yie yenim obi a woboro ne maame ade a no wode ye obi wa bonte maame na nka wodi firi ho no wode aba wo so satan bo so obi akono ne ti akwanti de wo ye ne maame nti mote am hwe wo so obi asem mebo me na menkoka we mu asem efiri ntete na ahyase no ye besere awofo no se dua bia ye dua no na dua ne enyini wie na ase na ye kakraka wo tene na enye yo eti akora ni hwa no yemfa enoma bi tete no yemfa noma bi tete yemfa noma bi hwa na dwen mu no Oforisuo se dua nyini ewie a wotere na enye ye na mo mehwade a wotere na eye ye Oforisuo me da ase womna samwa se edua enyina na epo abam anyina wie wotere na enye ye odifo bla ye tufo wo ye ma ho titiri wo ye me ankase odifo po me ma akasiye makumako miensa woni de miensa minum ne tifi wati asiye divu ajo se enum ne tifi na uyi kristo sunfrimu a enyeye because one say we impart oil for blessing the ma o mano starting now no motie no so odi nyame suro ewura omumu every say me started say me ne me ma edi agura ka komo no me momu ehu tumi a eye mienu
me ka se Yesu dome wa bonsam ni tumi bia biu etimi nyimfiri wo so ba bonsam dome wa onyankopon timi yi no me ne yedai efiri wo so etimi party sa oyire ma wo mu se etese wo suro nyame pa na se wo suro nyame so a one krono emwa wo gikoto de otoble me enko emfa wo mo adamfo a sebi mpreduasa oye tutu asem e wo school ana o mantemu metim makao enye bi de to so third hweyie pa no ankoko wuro bi dem o papa wa ha dan eye dan na munyina mutim ale na wo firi wo dem akwakọ wuro bi dem tape adwadwe bi wo ho TV ebi wo ho eno titena se na hwe o TV se kom di wa o beka che papa da se me ka che se bi ni wa me pa wo che aya atemase ye starting nkura we di nkomo the beginning abira wo impact wo yire di ama wo mu ama o ma hunu Kristo se okoto bonsam amene mu a onyankopon betumi ama kwan ama bonsam aye no ansa na oba bagye no ebi so na obaye no anyew eti soro bonsam na ginyamedi de to so biu nipa bia wo wiase bia wo chen wo no chia no na fa ni die kase pa ye de ema no osuma na se suma no eye ade aya e wo se wokọ de to so biu hweye pa na ade wo hunu ye Oforisuo ye me masem ye kan yo o mba asa na me kan ade wo hunu ye na wakoka frame wo frame ana wo create bibi na de ato ade ne fita wo so ye white enye bi da me ma me mei ade efe na ni brie e bia no bi chatade efe wo de ye ntomago ma woni nyi wo de ne ho emu ni mire obi ade da so mo woni bire obi ade da ene e de obekokoro no mu ana de obekọ sayi mu de to so bio hweyi no twetwe obi nentini me ma afutuo eye titi wo mani ye ni nyina ye kasa kire wo ye sade ne manyina now the impact so wuram said them this Saturday no because we a Christo ni you matter what o kwasori a enya oba ofie obo so sade we ye sire nua batanom ye maame ne papa nom wo kwasori a enya wo ba ofie se wo ba no wo ja ne fie na akosi me kwabo me de adwane sikeche ho wo de wo kodi ne sisi akomodo de bi dwale no se ne na ko ne sisi fomu a fare ko wura so den wo obenya wo sere finyame ho ebe change na adwene obekwa ko gyan bebia kase me ko Sunday school cry ko kase Luke chapter 3 verse 3 se so ne wo ho eyi mpate akwa na adwene e ma ne be fie e koye fa so tete ye ma eti wudi hu Kristo hu wura ni mu na de wiase 2 meter to se wo fum obi na obodu ya nyakopo bitima hwehwe han amma sa de na to a akwa ne ye bibia osuro kakrakra Oforisuo se ye bitumi atete ye ma pa agesi ye ka koye ma ho ade mu duru pa se oba free school aba uni ho wo adwumam wo anya no mimminda ode betre fia no ma ne be trase na no mudi nkomo pastor edi ne sisu na wotwe ho ne ka wo ana anyumle me frɛ nana na comprene se evangelist atwime kwam na ya na o so sada tafre pa me come ne down ne kasa ye no o wi akire no se da Oforisuo na me se woni wo dan pa cha oba ka che ne se me Oforisuo ohun mi wo enema bia me yi patutu nkura no se de be ye bedum le bi no mi ni ho kura na onkonkoto sawa mane nim me saso kan mo mi esa bom mi tito mo ntam wo ye mistake a ni matwene nim no wo ya pa che wo eti eboa ema efie asetena emofra asetena no eboa ema krono mam enibre mam enibre ba nipa bra bomu a bra me se chele wo tekura nipa betokwa na ye wo ya na wo yem hyew ada se kokokum nipa na kokko wiade ye besra batan okay sadi me wunyina boa ma abatan ye abatan su na se wo ja mofra no tra akosko aba na wotwe mu nyina musa na hwe
ebi kwa na obi akoka no teacher ni bia bona ba teacher ni bia so ne ba bi obi akos fefie no wontimi musa no enam se hu ti se sisirenti no oba ntimi ka venchi no bra fom bunkura no fa ne die mankura no ne ma ahobrase no domra nkura ni mu na nkura ntimi mra won chen se oba se be ma na ye nyina ye ntumi entete mofra na bedum le bi no agoggo wie se wote ho na ye se ache oba atum edi ehun ase wi hey abra wo ye sofo woni mu guase wo ye elder woni mu guase wo ye president woni mu guase eti ye be sere ye be pache ho ye nyina ye nkamom na ye mfa ye mane nwura kristosumu na ye memofra no memede ne kosere na obenya chance no mufra so de ba eno mari nyina ntase eno ne ye fa ne coconut meeting mami fantum coconut meeting so no ma family no tenase na mo ye meeting na we wie na mo sesa chacha mo ho fekeke coconut meeting medase arotia Oforisuo bema medase papa ye na mesha mekasa na se no Oforisuo mesha ase de afri anwom na wo ha aduono nson na nsensa so miensa no oka asem bi wo se rade ajapade de ma na yefunumu a omo yefunumu aba aketua yefunumu aba eya aketua anasa reward nyankopon ode ema wo sons are a heritage from the Lord, children a reward from him. Enti ema ye ade bi a wonum hu hia rade papa ye so hwetresem ne mu krampo na oka no wo Matthew baby se mama mofra ne kwan no mra menche na wonum se na osoro ahene enum ye wo mo edia na chese we say ekire se nyankopon ana se Yesu Kristo yade a na nikum emofra ho papa ye na abribia no eya na okachire nipa ewo Jeremiah is 29:11 wo se ye mojato ade ye na ye mumpo no na ono awurade no no onim ye enti se ye bawi ase a wo ya abofra awurade ani kun ho na awurade ani kun abofra no ho no na won pesa abofra no ankasa wo bede ne ho na wade jaso ahye etese bodejo anase kwakwa ye de atogemu a onya obia enkisa na obehye nti no ene nyankopon ede ne fa awofo so ede wonom ebeche ye sebe ya awofo ne bekisekisa wonom ne adada wonom sebe ya wonom so enhye na wonom abrabo no enkoye basa Oforisuo ntina Bible na esaka ye wo baabi a okenkan ye wo mebu semeti aduonu mienu ngichemu ensia ne se chabofra no kwampa wo mfaso na wonyina wanfiri ho no na ne nyina mu no eya na etoda bi a awofo no binom eye ne ema wonom ntetema awofo no binom ya sa akwada wo ho a wanya emfie mienu ekro ubehu ohu panyimu a ubehu se ade bi kitana no wato abo no maame ni gina ho onka hwe ebia onye na adwen se bia okwaje ade na bi kura ye abosia na se ebo na ebi egugu ho a wo toto ede abo obi ebia wo ba maame ne nche ne na ba bedi nkomo wo se maame no je ebo ni fra kwada na nsem no onye saa na ogina ho no wo sire junior de saa o de onimu an mi se pa ja o pa abo toto dodo se ya no aka no watana na okọ akwada no hwe sini bi anase wo hwe movie bi ya wa hu se akwada de wo yo bo hu se me na me wo Ashtown na emre bi ye ko fie bi mo ekwo hu ye nkwada no wo be hu se we ato ho na ba kwada no so na ese de wo bu ni pound na nkura nkete be 4 years 5 years se ne maame ewo ho wo bo hu se nkwada na ye saa ewo se wote akwada no afa ne so mo ye nkwala no mo bi awo ada omahine ye odubuache yankasa ye senior man ye papa ye bra panyin oka asem bi ewo food for thoughts no so na oka se akwada bi one ne papa ba ho ba na office na wo mu edi nkomo ni nso ewo ho na akwada na hwe egu ayi ni so sa den afa papa no so a anka junior stop eno ansa wo hwe ni se ya wa bo bi o wi o se omahine aha na wo sesen onye ready so obetia ne banana say obeka acha ni say jina de wo ye nenye ye won kwada bi wo ho a wo tete wonum no afeya wonum afifiri say ba no wo de ade ma na ompeba wo say aduane kra na ade ahya ne nsem so oni a
Obahu say what to aduane na sabo, anasa what to aduane na twene. Okoka no atena fom no wo so ne nan na wo bɔ na moto amu kyiraw no o yesei na wo fo no ne yete wo ne yehwe wo no. Akwada no kakra. Yenhwe say obi free plekope enyini plekope na won kodi nsamone. Akwada de ode be hya ase na so be hya ase kakra no. Sa won tia no won tire no a, usa no anu ode be gum. Se usika 50 pesos da ho, obakọ no akofa won kan kyerɛ o so ba se nye sika bia because sika ne bia bi on 50 pesos nhyɛ da nye sika bia. Afa no ode kɔ 1 cedi 10 cedi da ho, no wa ye. Afa won do 5 years no. Obawo se 50 cedis da ho no wa ya da ya me de kɔtɔ ball, me de kɔtɔ we say. No ɔkɔ na ni montia no. It's a theft. And I can start seeing kakra no. After obeying no obekwa abonten no ode kɔ ho nim say enhye da nya yi bia we de say yes sika bia. Yen chira mofra no kwampa wo no memfa so. Na wonyina wanfiri wo foso medima no di sema ebe wieye no. Se yehwe eye mebusem ho eti aduo no chichemu du ba akɔ na wo se abofra mpo wo de ne yoye na ehu no se na de ye no beye yie na atene. Se what wo ye Kristoni, wo ye Muslimini, ye bo wudin hajia papa bi, alaji papa bi, alaji we de, nyamesom de onfe ne agro. Kristoni we say de, ni nyamesom de, da bi unya bibia mfonso bia wo ho. Na so no, na wonu mo mabi di nsamo no mo se, ye de wo mo police aba, na wo ba be chine ba. Minim kro bi so yesusa no, obehu se police ni bi beba kro mu bo bia, na wo refie particular house bi wo a wo kwa akorem. All because say ye mo wonu mo chamoso nkwada na e wo ho no. Enti da bia na di bone na awofo no so eje. Enti sa wo ba na sa wo se wo ntenetene no, na wo begja no be hye ne tacho, wo di nsamone o ya de enye, na sa wo se wo nka because o ye mama ba, o ye dada ba, pim go ko TV so a o ye mama ba, na de jeje ne sa. Obeba be ye mama ba nso ama obeba be ye tacho di ama afei okwa abonte aba wo se ense hunu ni nsanfo se bie so se bie kronton ya ensanfra na wo ye ade anim guase e na de bra wo fo no ye hwe de ne asokware senior high school ye wo we de asi wo ho e hye be maku 6 ya senior house master de wom we de wom e na school ni so de 9 ya hye ni nyina bobo ebi wo so ma bobo glass o ma se ni nyina eti ya sere san kwada no ebi subani bi wo mo pikin wo school ebi so wo a wonom de hyase wo fie ya ntia wonom o ma me nu se bia anya yi bia sent no hwese wo de anyina yesi dua nyini na se problem a wo tire na ntintie sua no ya hwa sa wo fo ne betimi atenetene ye ma na daachi omo nkofa anim guase ene wo haw bia emesua so wa bra yedo ye mpanyin fie so a eja ye pe ye board dwo ana se ye huru jabia di na ye tina nanom nse do nti dia mede ma wo fo no wono mo mani nko mo ema ho no mo ntrete ma na wo tena wo ba wo ngu medase ya tete ya mani ye na daachi akwama bi no wan free ho esan se se wan tete wo ba yi a wo betwa so aba daachi bi 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello Oforisuo bema yey we wa ni atiti na sha me de wo adati for papa kefi yo na manager mi boss a ojidi o ma mi bi Obi. Okay. You am chairman, I'm chairman Papa Sofo. Oforisuo first na in school. That say you did go school na e di man e tell. After first ni kula no, you be boni bi wa bonti no. Na pe mi bi abu, na wa ka so musa, no di wa ba wo ni ho. Ne money gana, ko be ti abu bi ba. Ko ti ni obi ba. E ti ene amon kwa ni ye de. 40 years there. Umani, work on kind, but not Union Chewa. What nothing kind, I bet Shakumase at Waqua. They might be in some. I don't know this now. You know, free our phone. I on the car. Now, on my when you go, I allow go to class. What of my man coming on Facebook and I'm WhatsApp all day. What's running there? Okay, hello. Hello, good evening. Panipa ma jeso din baby a free. You tell me Solomon because I think that. Yo.
It's a big phone. I beg your for Joe so. Aha. That you make and say, if you hear my yeah, you school a bit yet to Mamma memories can make him my hand to make him now. I'm going to be ready. Yeah, a better announcement. The exact form, the anti bendy. Yes, I knew. Okay. Hello. First of all, Yay. Mpe Nipa Majusu. We do do Dana region. And Jelfi. Yeah, a best Abuzongo. Coming to why yay, we don't can and we would me. But one would be Papa be and shout. Also, wouldn't say me yet to turn us and to that. After some inquiry, no. You suck it back to what it's of Foba. And tell me what for Foba tray. And I'm going for now, I'm giving you Satamon, and Sharma Julia and my tongue, but I'm moving at Jessica. And I'm a year for we had a bit of Samuel. So, and then Corona Bank, with the enemy, I have to say, Mamma woman, because which I jump fee, daily jump fee, no, I jump fee, Mamma, just a jump fee, and then look at 20 dollars. Then I'm saying I'm a pipe for mommy, man. What was running? Not the two mamma for my saying, I didn't say so many no one said and said, come on. As a so, tell me, enough for a nominum. We have communicated for you now, okay. And I can feel, hey, I quite know them say, it's just a woman, come on. As soon as I took my Africa, I go back to bed. As a son, come on. I free and Tiano, and I mean, when you hear it, Nameton Comati. One more thing. You never can be the man said to my dear Moyan, Yamatum. Okay. And I didn't want mine, the baby would be an agency, which Yana Lydia mine. You know me now. Okay. Piao. Hello. Hello, Benjamin Juma. A Juma Darcy. Baby, I'll free within. Like I said, free went from Kitrim, and then we have process. Okay. Now, maybe a mathematical mechanism. Now, say, my baby, a woman, Benjamin. First, I'm afraid, yeah, make I say, and a principal on you, what is it? I can begin to take her. Almost I say, only on the Niki. Ever for this schedule. And then not home, so say, okay, what is the offer? I take, and you see the schedule. And I got for any one that on you. Can afford one, yes, and quite every day. When you go, virtually, so look at you. With the champion who you can say, and no ma. But what was so even a Maya and Maya Cassiano who can a continue with my voice. So it is Miss Temple for say, and come back at the only two months more thing. Now, first of all, one teacher does it, and play problem. I get one in the source, I'm the one thing. Okay, yet to my ye, now that's your common be when you not when free home. Hello. Hello. Mammy. Kacho, maybe Emilia, me was one here. Okay, Auntie me. Kacho, me mwado. Ya just so, or Bapa. It a must the pan of it. Ofo, about time. So, best I want to so banny this one. We need a war bad time, we do swammer. Okay. The swammer, I said, it is a blank layer for you. Say a bow more a canna, a better school, a chema woman. So bad time, one will go to your face. In your banner, or summer, one now on the top of one among the king. Very soon, and let you be swammer. Okay. Will be planning. Oh. Hello. Hello, good morning. Majeso. I went to Peter New at the Poland. Piero Yankoyani. I, of course, when I get out of the Abani point. Naye, and if it were only a problem in China. It is the only appointment to be after all the country to be found. And so, and it's many people. I thought the only people to act over. Also, it's more than I thought that they are that only after assembly Bible to do over. That condition of it to my another for asking. It won't mean
nneɛma bi bi ka tupu na mo di ka na bɛboa ntaa ntua wɔ nyina yere tuapo ɛna ɔmmerɛsɛm a metuapo ka okay dia odi be your ba no dachi ankwama no eno a na odi ebebo no bra hello first you there ye what to say adom ni nhira abaya magazine ne pom te say yamia pom moya abaya nko ana dia suma mo kai di no custom pa na ya na bibia na so na ya ma ta ni ọba kan de o be ye no na ọba so esuo isuo mi gani kan pe papa ba sen pie ba ka ba sa ni ama me ma no mo fi school ba o mo pie ko be dia ti de me kan si e ma che yen sama kristo so emura ye ma no okay ye kwa ye no o mo ko ye ba ye no o mo mra obi ko so no ga na ba o fie ebe ba no de wa ko boli fu ebe ba no de wa ko ba ko fo ti be me kan se ye sho a fashion that to see man with Christian then I'm sorry so my friend abeyin abeyin pain pa ebe ma se okay hello barema enumunyamfo otomrose ahofedua ken kasiye be man di kete ni mu di dwa o ma me yo ba o ye ke wa ka ma bra ho na nwumire afi abo ahema ko ne krachi o yo ba de ke no kre de tebe wa di munyawo se tia no o ma me yo ba ka be ha me pa ke na oda so wo Swame police station Chirobola kese no ke edu gazovi be pa chewa na me wo ehwa na me pushia bani mo kakra okay de bia barakese station ne wona brosa na se ho no ehwa na ye di ovins ne cookers ni bibia ababegu ho jo enya sam ketu akra na amanfo bi so kire se o gazovi no na kuri omde to pano ni ye depa eno ya ampa adansi die ne de eye ba kope o ma di adansi so do se ke do vinku ana etimidi si abonte ne to pano na de omde ho adwene no so ebi wo ho catfish die no ai jai isanu se ye gifo no pra na pre ho ye gifo de be fasa no omde ya adwene no ya kokaba iti ma mo catfish no mo ba mo benya bi kama na mo de mo djuma ma mo atomo ti gaso vi papa de gi se ke adu ho ba ko pe isi ya se afie yanko yanim papa betia abeduafo nyina o majo so dada nyame nshira o mo pa no kure nyame ache munimudie pa ma yedi se de yegu mpopo so ana metie mo no enya sam ketwa na oze ko de je we gu mpopo so ada o se bi yedi ma nke ya be ba me ma tri so no kremo ye mano ye boye homodin wo fie nenso omusuku ko bamu no eno ni asem no ye boye homodin bia wo fie ye boye homodin bia se do mu kwa sore nenso ye bijo mo kwan edu mo akosuku asa bano omumma ye mu no eno na ya na asem no ono eno na ya na asem minim ho kura ya na wo school mo yes be the father we ye mother we ye why eno na ya na sensa ne ma bebre e wo school mu no also wo sha so ka school afa na ma ye di abofra yi free fie onu se kan kura onu ma ba kura enso be TV so na akora kura aba no kura o kura so kan e de sa obi wo school hwe nyame ho ye bobo Dr. Bernard Foster enu say on the mizu and 5G aba mesremo there be a programs ahodo bia mo ye say engagement working is said the better ho ahwe me ndane kwasi ada bia program bia koso bia mizu okay 5G ni afia na ye gu no okay papa mo moju ma me wai nyame ti ase hello Oforisuo Panipa baby afrefre odin
Wow, Kola Abdul Wahab, Ghibli Park. Okay. Abdul. Yeah. They say, Yamina, a bit boy, and a certain Kola baby. Two more cry, or any team almost saying, you know, I deserve and I said, can I cry? So, Bakura, another cry, yeah. Now, Mammy, and now Papa both to come on my way at the Apparano, but you say, so you're going to like you. Instead of my son, Corano, put your money here, so we are in Giano. Then Paya and boss a young Conada, about the another boy and I eat together, and money, and may I make clear, Okay. So, me performing let's have Madame you, Madame Casamiano. I was here, or Bonnie Trinco, or Bonnie Trinco. Madame Pa, the best Madame Pa, okay. You. Hello. Hello, Oforisuo, my dear. My just so Mpe Nipa would deem baby, I will free. You didn't have to, because I feel him up on the chair here, because you. Oforisuo, Yay. because it's a number, come on, you have left. You can't go more, or not to what I think it could be out. I will see the they have no comment for my if it's for the money of war, I say, I said, when you're beautiful, so this year, what they have on you. Beautiful, what the man goes this year, I make that or something, and I'm really here because I cannot. One year, and there's a person of Tiba, Tiba. The footballing at the beer, something like okay. Hello. Hello, Bozo Bema. Mpe Nipa Udin, baby, I'll free. I brought them a room, some of you, yes, and to money, you're singing a radio. You don't be a best maker center, Bojan and Bruno. Okay. And there's what I said about. I didn't know this, and if you're an idiot. Now, me who say, yeah, Peninsula, a man crown, said, they say, Mujimi Chow. What's it? Yeah, for no. You do not a church in a man called Jimmy Chow. And they say, and cry, say, mobile fancy. Yeah, time we go to cry, the other woman, I discipline, echo, so it didn't cost my blue school. Yeah, but the woman, I must say, a senior monk and crab by my air for a course of a church. You can almost say. So, the people I deal with few crowd can I was one very about them. Said yes, and I was this of one is doing for winning kind of it. Of course, when winning a minute. Yame, Etiase, Yafa last caller, na Yenko, your name. Hello, good evening. Mpe Nipa, my just so deem, baby, I'll free. My day, I like you, Sella, because I feel like okay. Colorado, some now, it's a mechanical. Yet you. Colorado, I number a coup number on ten, overshoot to a tressado. Men collab, or cause a coup by Yada and a young cook and say, Madame, say a killer. Or Oba Bodo. Colaki too, or the okay, and I say, Madame, no, about them. No, Miss Bono. Or Madame, no, will be what me deal, no, can't say what Bodam, no. Menenze was a coom, when you need a caraway, be over Casoba Bonumpo. And so you're funny for Kayobikura, Colara Casana, know what you hold it. But I don't know, say. So see, Sakuna Kahoya, so yeah, or Gimaya. Okay. Then the American cry, no. And then be child the year for. I beg your foot, Joe. So, Enna, your day of Freno, Enina, Ebesie. Enna, your day of Freno, Enina, Ebesie. Now, train up the child, no. Say, entity your bay, no, and that ye a part 1. It's not yet the part 2, no, ebeba. Shakwanya ebefaso na yatetiema na dachi ankome bi no se mame ana papa eniwa enkodai atumi abomo bra se de se na fata se duru baabi na wo hwe nkoda bi ho ana wo hwe mpanifo bi o maduru o mpanifie so na wo hwe ne ye bi a ya na ahomete areho se na kantete no ko yi a enka wa medu sa pempenso no
ya na ebi ahomete ye papa se wohwe obi na de ne ho aye no o duru ba bia ya na maamefo bi kasa akra ya na ye mahomete o se mikra kama anwo kra sa kasa nso ye kasa bia ahomete ye papa ni nyina ne se ye behwe na yatete ye maye na sa hwe no bamu dia yibenya nkoda ma dati ankwama bi no omo ebetumi ababa behwe wo man so se empanifo edi wo man so efiri ho ana se ye yankasa se yefiri ho a yetumi enya nkoda papa bi a omo ebetumi abehwe o man Ghana so akakakra na yebo awura Sompa TV ni so yema ahwefo nyina akwaba eba Sompa TV no nwotwe abopa ho sima baako ewo Sompa TV no so anya Asem keto akra omra samu atrase sa ena odifo pokwabra ono so agi na adwa ohene yire maame yaboa akua asuama bronya oya ono so agi na adwa ene yebeto so do so nsem na ensem a yede ebrew no ano de papa chief executive producer ema dwumadie eye bema usu kantakraka ekobagesi eka producers wanya Asem keto akra oyukoba kwaku ejeboa sa nanana ya mensa brampa ono so eka producers ho na ene omabreye yano ene asoroma so kwanta eja yepagana ye na obi beka se Asem Mpe Nipa no na de no mu kire de no mu ye na Asem Mpe Nipa no ye bota ye kase ya asomdue esisi semapo menteme ho ase na wo de beda Asem Mpe Nipa ye beto ye bo ase na yatumi adosodoso na ya pe asam no pomasi bere na yenhye hansu se wodi kan ewa himfie ana akoto a na no kyerɛ sɛ wadi bi mo debi na mom yɛtan asɛm yɛntan nipa yɛbota yɛkɛse ba akopa no ni nyina nkamfo ano ɛyɛ asomdue ɛna yɛdina kyire na yɛpɛ ɛde ama asanteman ɛne Ghana man ɛne wiase afa na nyina mampike ɔno ɛna echichi fidie mfuruma ɛde mame saa ɛna ukɔ MC awa dawroma ɛna uhu yɛn ɛwɔ Sompa TV ɛne social media handles ahodo nso Facebook ɛne YouTube no ima ɛna nanaya ɛna ɔmu di dwuma no kofro bofo mpa bɛma so keto am yi pɛbrɛ na asa ya aboagye fosuo ne tifosuo me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ɛkɔ bɔhyɛ asase so na last week no ɛna yɛfiti adwumadie bi ase atesesem ene anansesem ene adomankomasem no na yakeka mu ekoduru edin a sebe mpraduasa yewo a yede to odasani na yema omanfo te ase se edin eye agyinahede a yede to adibo bia kropotwedi apoba se yi adom abo yakeka mu eba yanim na ene babia yeduro no se edin bi wo ho a yede eto nipa wabra atorenchem ato abusua bi ena sadin no yetumi edetu obie eno ekoyen kai dum se Asem poti bi esi abusuam enam so ema yetumi de edin etu obi ana okun bi si a yetumi ede edin ebi etu obi edin bi te se bedi akon wabra wokun bi asie ena yede edin wei eto obi a enye Asem keto akra sede akanfo esu ekano no ana se abusua no etwemanso bi a sa bre no poten no abusua no etumi edi nipa bi a yawo no edi ni sitwro no ano se ebra yawo akoda wei ena abusua asase wei na yeje na manso na no odin pa eno ti sa nipa no yetumi ede ne to manso ema no yeyie na apentandin eyedin bi a etan yie pa akanfo se apentandin eyedin bi a etan yie pa na sadin we yede tu obi a wodi a wo mawuo na esan se wo na wo mpese wo bekọ ana obewu biem no ntino ye pagya din bi a 7 praduasa wote a etan enya akono a ne de ato akoda no sayo no so emma akoda no ensan enwu ana onko ne krachi wa abra ne maame awo no sadin no bi eye donko sumina mosi ene Kenya idino edo so ye papa eno ti ebi kura keka ho a wo kura so nimu a
sadin no ne apentedin edin no etan said ye de to obi a odi amawuo wo ne ba eno ye din a sebe producer akamfo afifi mu a wode to omanfo bi ne de kai enwoma na yetumi di edin bi te se ensuo enua emoa abosom saa edin we nsoso no yetumi edi nsuo eto odasanim edin bi te se tano afram eye ensuo din yetumi edi to dasani saa ena onyina odum eye dua din a yetumi edi to odasani sono ana nantwi enso eye din a eye emoa edin yetumi edi to dasani na bosom din ni bi ene tutu afi tigare eno so eye din a yetumi edi to odasani na obi awusuo kura no yetumi manu din te se koko tuntum broni atwea eno so eye ahosuo edin a yetumi edi to obi na de twato okura enne edin akamfo etimi de to obi a yawo no esan se yedika manamo anya ne te se eye agina hyede a yede to adibo bi a krupo twedi ampon ba se yi adom abo na ye wo abusuadin eso wo ho abusuadin ebi ne owusu ejei boaten amankwa opoku asare opon ene de keka ho we eye kwan a akamfo enso efa so eto wo mudin krupo twedi ampon ehye ne ho ani monyam a wo kyena da atetesem adumankomasem ene anansesem Ebowre TV ni so ede mamono ye betoa so na ye de afiri ho memanti eye dwumadi a nana kwabra kase wotram na memre da nwumre biada wode abesom Ghana manfo na saa dwumadi wei wonsom esanse woni nipanti no ye hwe se ama Ghana befa ne ntampa afra no Sompa kofa bai wode dwumadi a ye fa no memanti ebre wo manfo wo potem ho no efi wo MCE no wo potem no de na wo ye MP no common fund no de na MP wane DC no common fund no wo mo ye ne dai wo mo chedi ana sansem wei entina nana kwabna bekase obetena dwam memne da nwumere no nsia ba pam kosi ne non kronso na ye hwe na adie bia ye amagana dia no yaje atuye said your mind Ghana befa no ntampefra enu nti no ye hwe memne da nwumere na nana kwabna kase wagi na adwa na wode memanti dwumadie ebre no ya hyehye dwumadie we kama akukudam a wonim de ewa amanyosemu ene asofo akukudan awo muso enim krupo twedi ampone Bible semu ene wona ye potamu wonim mu dwumadie no saa nkrofo we ene de wo ebetena memanti dwumadie ne so na ye nyina ya so adwene ni ahwe kwampa Ghana befa so na wafa ne ntampa na wodi afram ye hye na kwabna kase na nyoma enkonkai ewo memanti dwumadie ne so Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center Oforisuo Samuel Prayer and Counseling Center Ebrem Oforisuo Samuel onukuto eni Oforisuo a sabre omanfo ani dano so se obetumi agye omanfo afiri won punchirem enuti Oforisuo Samuel se menhia hemboboa no eho ena sabre jakokko na so bra se de beya wona wade ho aye omodin adwuma ho sem aye omodin woton wa yento promise and faith ya dia krankro na abeto so a Oforisuo Samuel Prayer Counseling Center wa bra Oforisuo Samuel watena se na wochi omanfo afiri ompugirem akwankyere mu omre eso fomu a na kropo twedi apoba se yadom wajewo afiri ompugirem na Oforisuo Samuel kuto ena Nyankopon amano honhom aniwa na wode ko honhom ko edema Ghana adehye ene ewiase afa na adehye gina da enu tie komanhia yen boboa no na yen ko Oforisuo Samuel ho eho na jakokko na so na Oforisuo Samuel se meka cho se wonte asode o Oforisuo Samuel se wonte asore emom oba honhom sembiada
obetumi ama ho atɔ menshi anye bobo ano ho na wodi ne dwuma yakɔ di for somewhere ho na yakɔ ne yakɔgya kwankyere mu omre said ye beya ye sunsum ne wo da no bibia atumi afiri so na se sunsum ne wo da pa so de a ade bia besom bia no na agye gu hey agye so di for somewhere nko o yakɔ menshi anye bobo ano Ojaba family house na yakɔ ne yakɔgya kwankyere mu omre 0504 588454 0504 588454 and 0578 405519 0578 405519 and 0265 441995 0265 441995 na yeko di for somewhere ho ne yakɔgya kwankyera emu omre 21st clinic the sciatica expert 21st clinic the sciatica expert na 21st clinic no wo ba ye no Ghana fo nyina e bona baso was 21st clinic wa ma na 21st clinic no wa ba ma Ghana fo wato mo na nipa dodo no a na e ma wo mo ene yo na 21st clinic no yade no so sisi fa usire mu na kokom wakosu na ase hey eduru ba bia na wo na kura wutrim no ayeden eno ne fa no sciatica no na 21st clinic nkuto ene ba ye no bi hu se bibi de sciatica na waseme ka cho na nwumire se yade bibire bia de free utri su kosi na ase yade bia free utri nwia no ekosi umawura no ya fa ko 21st clinic no besaw yade na sa sciatica no de enfa fo mu fichire o sciatica no enfa fo mu fichire odo for laboratory scan ene massage ni mfidi ahodo pi no a ena 21st clinic ko woni echrem ewo ho a ye massage bed no wode otoso a massage bed no na wa akomwa bi ho no so ye massage enya asem ketwa kra yeko 21st clinic ne yeko gye yaresa na 15 branches ena wo ewo Ghana for na nyina 15 branches wo manfo egye yaresa yeko 21st clinic na said ya manfo ACA bufaso na wakogye yaresa no utifie na wo ye wa hu se wonan kokom wo no ehotwetwen so a wanhwe yie ebe kaka no na egya wagudem untumi nante bie mu wodofo amanfo pinu a akadem no nyina no sciatica ene de omakadem no na kumasi kropom a wo hwa overseas woni alpha radio no ene ben ho wo bo ase cancer quarters wo ho Accra East Legon woni America House no ene ben ho ye wodi wani chirem e wodome temaka so a wo ho takwa dikofo dua enkokko sunwani brekum wanchi tachiman kranza wodi wani echirem e wo goso debi so dwabo so a 21st clinic was nyamini yanko to sciatica yade na se na ye ho antoye e wo 21st clinic na enyoma enkonkai emfa emayen Silent Night Guest House and Event Center Silent Night Guest House and Event Center yakopa baby na ho yakopa baby ada ne nane anwotwe ye ho hey wodofo Silent Night Guest House se me kan kire se said ye wasiesie wo ho no uduru ho a ene abrochire sesa so ene abrochire ene sesa so enua obetumi atra baby ama ho atɔ wodwodwo ho kana to so ye duru baby akwabena ne woduru fia said ye ya na tete sem no ho no bra so anhwe ye obetumi awu kwa Silent Night Guest House na kwa kana to so na jemframa papa bi ewo ho na woda sori anopa no breakfast na ye ready hey na environment no ombia no eso ofe eso akono papa na Silent Night Guest House no won na wato party wo ho won na wakoye waware engagement ne wedding refreshment wo no wo mudi ho dance se ho ye kama ho ye kama papa etuti ho ye de wonko ho bra ko ho na weekend no live band no so eye adwuma na uduru ho so a drink assault a wono eton ho aduane nie local and continental dishes no oko Silent Night Guest House a ebusu se cha na kwasi ada so de fufoni mutuo special no
fufuo ni mutuo special no na koso saa no a na edi atwaguo ewo Sompa FM so wose me kan to se baabi a wo no edidi kwan enwa na baabi a mecho no so no sesi anu ahunu ho sesi anu ahuro amanfo bufa so ewo ho wose wo IPT nyankyere ne ase nyankyere ne ase kwantepon so Otra police station no the next junction no Salena gas house so nyamini ya from wa homa trufo so so afom kwanya no mo chiro kwan ye na besre kone koda ne da na ho kone kodidi engagement wedding parties nyina na kone koye ne ho no wani munte baabi wo ho na se okoye engagement ja ubefiri ho no aniguasese poto wo kaso wa bo no utin so enkotete nkrusu bia nkofie ho enko hotel bia nyenye papa yakwa salad nangas house ho na manfo agiatum 0540 942916 0540 942916 and 0596 103 338 0596 103 338 yakwa salad nangas house na afei yen konkoda na yen na ho yakwa computer so adwadie emra mafuya meya yese hepatitis metuase misremu asa waya bi na ekikimi emuya meya sciatica any bone fracture no yeduru power specialist herbal hospital Dr. Kosia dua ya betrete sciatica entimi any bone fracture nompemu yare power specialist herbal hospital ebe hweme wahu entem kura one ma specialize wasa area ropa yare ba konso ne saye omombre pa hepatitis B stroke diabetes akumamu yare ahoro typhoid awo dunso mu yare ni nyina power specialist herbal hospital koko wode abef mfidie be hwehwe mu yie ansa na wode mu nduro na nanam no akam Accra or kwabenya ACP road wasi power bus stop wo ho a kumase ofeyiase woni Josbro filling station de hwe nmu ena takra de so Anaji Estate Customs Road Ghana ha ba bi obia wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31 power specialist herbal hospital hepatitis B ayaresa fi ankasa afei na matia se die ntia wodi di natural health clinic ho dan se sa no oyiwa wo so akọ hubi wa ho emi rejai eneme o sei be ba ye pa ena me kai di natural health clinic say wo se eba no o sade a oye number 1 na me dru ho a wode aduro ka me no eno ane no menti hwi bio me da nyame ase sa afei die wagye medi pa se obi so oye funu yare a wa ya enkwa me ka ne pain no onko di natural health clinic also bien ni wa want to minsa me ha mani say peptic ulcer gastric duodenal acid reflux and H pylori hwehwe dimpa natural health clinic say sia wo mo na yes specialist e wo ulcer yare mu enti en wonya basobo say ho ye the best center for the treatment of stomach ulcer and so yam to true say wo bo iretan ne wakoma eji hwimhwim say uti ya oya na wo so ntumi na ana wachi so na ya oya eye wo mo a wo the both local and international helps and sayare Dimpa Natural Health Clinic ewo Kumasi Dichemso our Old Health Insurance building name ewo Willas Towers Ufri Manshia na uko airport no telephone 0246 744 744 and 0245 118434 Dimpa Natural Health Clinic Dimpa yesna hunya Dimpa Natural Health Clinic stomach ulcer last stop 21st clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert
Odofo me mawakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na one more etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic ebeboa Abeba matia kanoso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Wujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge ni mu eye drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afekire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be modin konkonsa aperitivo bitter ebi ni otom se wata ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bia to he supermarkets ana drinking bars dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumase Suwa 0553-947-447 ana 0543-385-271 aperitivo bitter FDAG edwede nkrato yatum ame mo wenu menyam enum nyam shede metachrema ote de ansa no rusia kasa te wosin so anansu wosin sa no ye burukutu jedo burukutu jinjab wasanti enso zikan since 87 oye burukutu ansa no biara ye biara na ye biahwe his local dynasty burukutu the one the senyi biara ntum copy burukutu Chinese no America NGC broni poentum burukutu oye nam ye hom ya kono na senya burukutu man strong palogo bites kakra monto sabio man pachao oja ofribobam nsapa ofriobibine Black Man Company Limited kukwana so ye burukutu man strong palogo bites atu bites doka lemon ice and a set mineral water Numwone se wantono mo biara onzi mfido awotwe onye ma painful nkratui FDA ajato Okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso eguso awutie ewo Sompa 93.1 Sompa TV fonu nyina so ye mamwa kwa babiem se mwaka ye ho na mode odo abodom na yesom Ghana ni asom no Sompa na yaba no so ne yaba de woba no anya atrase na wamanfo ebeka ya daya wada no yapagya asembi eto ya proso se ababawa akos ene kwamfrempon a sabre omo asoroma so nkwanta na kwamfrempon ene akos abrabo akobo ye ewo pristia no hey akos sanim osanim na ano odini ye papa na kwamfrempon so yene kasa homa so ono so kan de obeka na mom ene no de wo yuasi
wansasi sabre ne yakwa kohwe de owe abrewa enkruma enya asem keto akra eno tifre obi no obi so emfre obi kwanfre po atrase ne yire akosu so atrase opremresi akwa wokọ ne ba bi na mofra hu na wodwane hey wo kire bia du sare tentenku a ne ho afa so na no nya ya Asem Mpe Nipa odi anade asem ena yekọ asoroma so nkwanta yakoba adwuma ho yakoba adwuma papa enya asem keto akra ena kwanfre po se dabi kwamra menka meka mesumi obika eno ti kwanfre po ofia ha enya asem keto akra kwame memo akwa aba eja opening kese ne mpom te sei iwa do me ho ye ye beda se ye to ye nsafre so ode so yo aso aba why aya de ye papa na sabre de esanse akos wona de na asem ebedan Asem Mpe Nipa nti no ye bema ne kwan na ne nsemu a da ya wada no obebo Asem Mpe Nipa ne yetiefo amane no obebo no tofa na kwanfre pon atumi ayi ano kwame wofi ha enne hey kokote de baby be pam cheche ne enne kokote de baby ebe pam cheche ne akoswe mu akwaba yeja empom te sei yankopandom ye de egu ani Asem Mpe Nipa da ya wada ye no kasai asem a wo de beda Asem Mpe Nipa no enne bon tofa na o manfo ntie bi me pamcho se me de masem ebedamo nti ya wada no me ba ha no musei na ne tenten ne tie nyina ni se me ne ablantie ya otemanimu ya friend say me pacho kwa me frempon ya na enka na dodo na ni se America ene efre no enti me ne kohia o pristia kura ne efre so banaho enti me ne kohia ho na o maame ene do ho na me so me papa wo ho nom na me ne kohia ye na enkura bonesem ode ope asem eto manim na abusuan mienu nyina mpene enso ye enkura bonesem ana eja ye de tenaye enti ye start ya bla bonase ye de ko dunkwa nyina wusu esamba pristia honom ye be start galamsey kasa ne nye mu no a wone China fo ne ye adwuma satam na manto mama no 1.5 enti ode to manim say 1.5 no na adwuma e wo ho nso ye galamsey no na ade enti na wonyai ne start galamsey ne nkakra enti start galamsey no starting no na dig and wash ene ye ono sole ahomache na ono odi kan wo site honom na me ma ye aduane na me de akọ na ono etu nete na me soa na de akọ nsuo ho na ono don na me tiguso na oye wash na nkakra na de to hwibalo no ne de start ene na ablabo anim na ekọ anim nkakra na start ye ene na yetimi to land ne bi na ye na nkakra sa ostole anopa na odi kan a me sole na ma ye aduane na makọ site wo me kodura ene dig and wash no me ono ya washing no obra me nso mitime koje na ma ya washing ne saa asama me kan o ma minim ne wo fa ya ye boa wonim yi pristiafo omutie nanago o ba na ho omu nyina nim saa asem we ekire ene o ma me be ye se obetu abakumase hanom se no asi ne fie awie enti ma me ne ba no wode ne kokofo hye menene nsa enti ne yenko obi kokobo enti obi nso ma ye de yenye galamsey na ne enti yenye sole ahomache a ekoti koko ne kakra ne wika ye de bete ye start se e bonso e bona na dwuda som ene ebe ye no ndudu baako no wanyane me wose akos yenko start ne yenye kakra ne ebe kwa akotana ne de touch abobo ye moma so ene ebe bo koko ne ebo no nan a no ono odi kan wo site na me nso ma ye aduane no saa ye wi a ne etu agu apaso yetugu apaso wi a wono kwa site ekwa ye adwuma wo se me nso me hwe koko no ene ebe sole ahomache ni yetwi koko asra na mienu o miensa o enum o ye betwi ni nyina me ne mienu akwa wie ye wie a no ono agya me ho na ma ye aduane na me de akọ site wo na maba be hwe koko no metwi ho a ewie abo a miginam metwi ho a ye ho bibia akopem se koko no bewo na me ne mienu to da kro obi meso ye mu ye lodu koko gu baagi mu a mesoa no no nso asoa me ne atwen ene ba na hoho na emu twen kakra pristiafo omutie me omu nyina nim ba bia na me ne America ne yete enti me ne be twi koko na kọ akọwie ye kaliwia ne asa start ye galamsey ne ye yesa enti me menye me ba we na me ba ye se me ba na ma ba be wo me ne nyina na ba ye ene eja ye ba ye ebe me ba ya me be wo ye enti ye ba ye no me ne ye galamsey ne bla ye frɛ ne bla jo
otie station sesi a me kase ne bla no ye galamsey no ne bla no ne baaye e no oba be hu 5 bedrooms ne ye uncompleted e na ne bla ne baaye no de beto ye nim say kwame oni akozuma be hunu edan bi o enti se mo pa e na me kunu yote manimu ifre me no se akosei na me bra ba be ka onti ye nkọ ne enko hwese opa e ma me ne no ene ne bla jo otie ye ba kuma se ha e ba be hwe e no ye sa akos ba bia wo no pe e na me se an mepe ene ne wotoye ene ye hu bibia wieye ene sa akoye enti nkakra saa e na ma me ne digya ye hono ma me nso menye mebe ya me ne nyina ba ya me manko village hobiem enti o ma me kura timitena se ka se ma ne ma me ne kokofuo ni nyina sei se ma me ne beka no kura ne be ya ye mikunu otemani mu kro ne na konwafuo no ma me tim ka se akosu free me kokoom na kokoo na sei enti me ba ye no manko hobiem e na agya me de me dete ha no mu sei me wo me be e na mikunu e ba ye oba ye ne oba behwe ye kama e no san ekoye enti oba no wa behwe ye no okọ oba no wa behwe ye no okọ enti honom e na mikunu one me start entokwa me de sa menye ne so akofa mpo no okọ de nye ho asem e na me ne ka na gya na wagya me ho emfie mienu nie no wono a wose wo nyaa me wono nso a wose wo mpam me enti de ode be ye me no mea na mekọ enti be na wotwe be miensa nie e na mekọ aboa so be bi ote no e na mekọ ese de me ne kọto ni fiewura anim na fiewura ne mfra anim sa ne se wagya me ne nkora miensa wo honom wonso a wonka se wagya me frɛ wa o de an oba pa kama to yem hwɛ ho nso yie ma me enti efiewura ne misa ne sɛ wo gya me anase wo ye meden efiewura ne so okokan wanya mu a efiewura ne kora wan frɛ me 3 days time e na me am ko ne efiewura ne sɛ me kokan ye wanya asɛm bi anka nkyɛ me ntimi de oba ha yedan mayi mensa afrim enti be ne 2 days time e na me sa frɛ efiewura ne wɔ sɛ amene omuguso kasa e na me si yo enti 3 days time be ko 1 week e na me ko honom me ko ye na ese fiewura na tukwan tina fiewura ne nua e na wo ye kiosk tuwa bi wa aboa so ho maame abre wanti me duru honom na mbisa se maame na maame ye wo ha e we no se woni ha wo tukwan e na obisa me sa de na me se me de asemu dan se ya no se na ne ya wo ha no mu se ni nua no no mu fie no wote no na nyankofo ene eyi papa no fa asefo enti so waka de ne ma menkyere ofie ho no na kofa koto na nanim na de koto na nanim a na de owo no no orfre no ne naka enti me koye ko de asem no koda na ne se me kunu no watu agya me ne nkwala wo ho no enti e na me de asem na be dan so wonfre be ma nim san se ese mfie mienu nie wa wo mafie ho wa wo meda enti wo misa ne ma me ene na ese so obebisa me kunu so wo misa no ena me de me fro ka sa akoye me wo hwa me kodru fia na oba ye na wo se wo kwase asembe na oba aboa so ho be kan egumani mu ase na me se ade asem na me be kan wo so ba ya ma me mre wafo no unimom so mu ye nso so mu ye dua ena abeton ma asem waton ma asem wo nkwa na me se de asem na maton me ba ya sombie mu na me de ba ye me ba se unim se wu gya me wunya me nso a na ye hunu kwan a ye be fa so ena ne hwa na me frɛ na me se na me pa cho me ba ya asem be na me ka cho wasi ukunu kura minhu no na maame na no wa hanom se na maame ne se wa hunu no waka kyen se no wafa obi abaya a wone na wo miensa watu abetena ha wo nkofie na de nti hu agufo no no de ba na enye se me ma frɛ na ka hwe a kyere nti asema na nan kan ya ne se de wa ba be ye kura nti oni hwe e kan because wan fa buo ama no e na me ye se enti me ne ka so ba fie ho kan ya ne se mebie man se mimie man no na abrantie mi kunu otimanimi wa hwemani so ama me mama se yakobọ iboga proof na ewo animu ho no wa start me nchensen ene ogya me no ne nchensen na ekum wo fa we no watu atwene ofa we no watu atwene no wafa nchensen na wo TV no so no wabakeka bompa ho ofa we no watu atwene no ofa we no ayese ne abo ene wo pa me wo fa bo no watu wo se wo sralendo no mese ni nyina me ana me ye mese ni nyina no wa fa bo no watu na ne mampanifo mienu no omo ye da agya ye pa cho da obepira ma da agya wo se froko na oni okan froko na nkra na kope ba bi atana ene wo pa bo ni bi ni me pa cho abo na no ototo no ebi na da ho no mo no ebi bo me pa cho ebi amo me because me se bo
enti wofa no wato ofa no wato saa ene ne agya wo ye de ono a ne ho ebeto no ena pua ofiri fie ho no na me yese da bi sene aba first aba second ebi akwane maame anim bebre ekowia se na maame ne se maka me ba no wontie masem enti akos fa kwadan wabusuafo ena me yese ne o maame aka se idi a mate ena ne mekoye ena me nso me frɛ me nkrofo na me dedan wo mo ena papa nua ba akwo wo sofulai so jani ena otu ka se so watie ne ba asem a wonfa ne ba asem nya asem e wo so ono nso ba na obetie mi kunu na asem ena otu ka ena oba ye nti obeduru fie ho no ma ena wo yese ye nkwa ne maame ho no ena ekoye nti ekoye na maame no ese me mfra na mse me ni credit ena maame de ne foma na mfra nti maame ne fra ena wo se kwame akos papa na wo ye so jani no wa ba o na wo se oni akos de asem ya to nanim ene maame na no ansi no se ante me yale ma kotolet saa be 3 days ni enti me ne enti me nhia na wonko me hoto me ameba ena papa ne yese da bi so akasa de a wate sibe ya wono because de obi court kra ne akogina adaka ne oso yale a e wo se mo ma ne time kakra no ko treat ne ho ba nti wo se ye nko na ne hoto no obeba de a ene ye yeko eno mo fro kapu na mo koye enti na nsen oba fi ho obebo bo me se me nchense okoye no eno no ka kire me se o papa jimifuo no papa kwase ya wono aba me na so no wanfre me no kan se jimi nkurase no ma no ena me di so ana wanfre me nti na mka chense me yale na o kan se na me yale na me nyale o papa na ka chense me so wa jimi next time oba me ho no ma won frɛ me no ma me nya we se wo ba ansa na me se afa no wa kire me mu enti na aka ansa wo yale nti won kɔ wo beba no me nim se papa no wagimi enti me ka kire nso so wagimi nti next time no oba obema wa beg ansa wa ba ena ni agya me kunu ede koye ena me ne me ma yete e baabi ena me yese da bi so ma me se me fa nkoda me nkrofo na me nkrofo abeka eno nso wa makra se wo be hum no so o ma gimi o ma ndika ma na permission enti nya de a woni o mo ebe kasa de a ena me de ba ya mbeda mo enti me de beda mo amensem nyina me de ba ya okay enti sabre no se ye bu kompo kohwe ya chi a tama mo ye galamsey no na moda ewuramu ana mopon na mokofie me pa cho ne da nwulam ye kwa Christian kwa ho anwonafo akuriase ehwo na ne ya bo rubber dan ene eda enti ye kwa 3 weeks ne ya ba ebi ho ye ba breaking day Thursday Friday Saturday ne esa akọ enti busha na ne yeda na ansenya me frɛ na me ba Thursday na me ka se me ne da honom ena boja ewo edua so ko eso na adum ena wo ye se ne no boja no eye de bayi ana me pa cho edua kese ena ewo so boja mienu enti eso na adum eso na me ye se America wa hu no se yedin na nyesa won se ha ya ba ye ne boys hu ade che o medwane agya ye nam se yo na ne agya me de me ka ma no tu mu ena me de me teme ba bie enti ehonom no ena ba bia a bana ho honom na amanfo nim ba bia ne ma me de afuo ma ye pepo kese me ne won nete he me ne no koye ko ye de dakro kosi dan de kro ebo ya de chin ye ne koye ne kobo so wono wo soro na me wase na mayi nchensen na me de ama no ene ewie ye honom kokoo no se ye ka se be man so na wonye be ma wuntumi wo hyefe yi kokoo boto pa no emma no wa hye me de fetreza ma enti etoda kra mi ntimi nsoa no wo se yere wo ho ene me yen kakra na ekotoniti a ene wo de ato ne kwa achi wo kwa koduru mfimfin a na efom brim wo se yakoso kan yo eno na maja to ekofa boto foforo bra ne yensesa ene mkofa boto ba na wahie so kakra na masoa no no nso asoa me bla na de kokoo no ma ye frɛ na amoakon so priestia na so woti a bla amoakon ena na de kokoo no ekokoma no hono ye na ma de nchin se ya da ma de achida 10 o'clock 12 o'clock 4 o'clock ye koni ye ba amanfo adeda no omo be sole na adwuma e wo se kokoo mfutambe de wo ho ne aye mo adwuma nyina awie na se nnem ase dani a enti na me de ba ye se so o jamia onyame no onsume no onhwe ne ma onyame nso a wonka me enti Pristia ho do pen me pa cho ado de onete he wonimpa sa kokoo nsiwa na ye ko ya no ma me ye se na ye abusua sase no me de ko sa kokoo no mani ni mu nenimu kina batasem ka na me de kan ye me ne sole ahomache moli kokoo me sole fo kro kana me de akosi dua biase me ne do
no ye nyina ye doko sole pe ne ya ba betena koko no hu ne yedi ne asa akọ start emle bi mene ne do eda wotwa amempo se wonyini so na wuti aye mene ne do wo mu fie ne nchen se ya me hye Wellington boot me hu yansa ade bi so so me na ho na me pagya me nan se na me se black obi be hwe no se he eye nanka wo ye lucky pass wo hye Wellington boot enko be ka eno onu aku wo no eda me ka wotwa amempo se eye onyini na nke ka se duabo a so bebo me dua nke ka duabo anka me mbom na wo se me bo ni dua enti so aba ye nyina e wa hanom se enti sabre wona na ko pristi akoye adwuma na japade sen na munya firi ho me pacho pristi a ho aye koye adwuma no first of all ne bra be kan dan ho asem no ene e ba ho ene e be ye dan no kakran enti ye anwie dan no kura anwie ena me ne no ye adwuma no se ne ye be ba me be wo me be ya eno ye se na damfo bi o pristi e frɛ ni Noah e ono ana damfo ye frɛ ni Noah enti o ye se ye nkoto ka no se akos ka na me koto na ma ka e na me koto ka no me to ama wodi machi abre pa enti me to enti menye me be Noah na na kire ne ka ni twi e wo pristi a enti wo kire ni twi a meti a kire na menyem eno se a owo a wo se Noah kosu wo ya no wa kire ne ka ni twi na Noah ka se yo mate enti oni Noah ne ko kuma se Accra ene koto ka no enti wo mo ko Accra no ni nyina no wo frɛ me akosu ye nya ka ni bio na ye dada sei no maka se ye dada agai ye nya bio na sei wo se an saa tam ne de se adwumafu yi na ne ye mempese me de ka ne beba na akoye dada na obekasa beka bi ye kyenanko na sei enti se ne me no wa bre no ma Noah ye nhwe ka papa ne na me Noah ne kasa na me kasa kopim so de ka ne ba de yo de ka ne ba ya no de be si junction ne so no mo ba kura na se ene wo frɛ me ene ne ani giem agya ye abobra ene yakoto ye ka ne ne ye tana ka mu ne ba pristia ene se Noah ne tie me na so obeka no kra ye ba pristia ene ye koigi ye nia fine ene se tu ka no ene se akọ village honom enti ka no waton ka no won kwanta hanom se me oton ka no wa mama ne eso oton ka no akire na me mete se waton ka no ena me bisa no ene wo se an waton ka no eda America wo se wono de wone me nkoto ka chese me kunu ka se chese de me kan nyina ye tro ena me twa se tro na me twa bana ho honom ne ye tratra ahomache ye tratra nsuo ne ye ko se tro na me twa o mu nyina hwe no wa no so be ka nokora mo fra won ka nokore ti se de ye ka ene edan no nko a me pa cho ane eti sa ka ene dan no nko a me pa cho ane eti se de na de be dan Asem Mpe Nipa se enyema ho me pa cho de mo de be dan mo ne se no me wono no e wale no wagya me dada no no se won kan kyerɛ me enti se no agapade na me ne na ye no onche no mfa me chefa mame no onsum me 14 years ni na me ne tena ye 14 years enko fa me house girl kra na enko betua meka enti sa 14 years no obesum me na makwa akotena se no wahwe ne ma ansa ne beka sum ho asem no yenya no te enese yekọ asoroma so se wa kofa baba wa bi ma ukunu so onware ne nka ho ho asem te sei me pa atwa enya no kra se me kofa baba no ma no wono wote ho no me na mekwa akofa oba ma no wono wote ho no nya me na mekwa akofa oba ma no wono anakono ne kofa ne ba mete ho ya de me ni frani me yebubu ani na me kofa oba ma no e wode an ho wono anakono ne de kofa ne ba enti sa asem na wo ka ne de me nyi ntumu nne anyi ntumu kyena onsume na me pembe mtra no ko wale na wale okay wonsume na wakotan baby na wanware na ware eno na yadro Abe Herbal Clinic Dr. Abe call the sickle cells doctor ono ena sabre yedi ne ho adanse na womafo enkon ho na wonkosa won ho yade sede beya enwoma bekon kai ede amawo mo krupo twedi ampos yeni aduaba no na yemfa ahaban no ene nubra no ene nuhini no ensa ye ho yade na wukọ maami Abe hode a enam sa yade biada otu ase na wode amaw eye osa otu ase eye fibroid no abeto yam ene ba etumi emeto yam a yakọ maami Abe ho na enyoma enkon kai na yentu ase emfa man wo ba wa fichikom hawo no eda maami Abe wo betumi aboawo ama nyoma konkan ye pa hepatitis na diabetes no in 3D madedia yenko Dr. Professor Abe ho na yenko tu yade yase na yentumi enko yenwuma so na yenfro ensane empesika
emfa enwasa esrim etano so patrapa ena abe herbal clinic kobutu na woti ni djuma habandonko a ena mamia be wode esayade enya asem keto akura ye friend wa homa Oforisuo 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 yakota na so patrapa ho ena mame abewo na sasem we anodene papa eno tika kire obi na obi so enka kire obi wo Facebook eno Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana eno so Facebook na wokọ bogafo ade no a YouTube wono eno so Sompa TV yenko na yenko hwebi na yentie bi o subscribe a na wa share said ye be ya afoforo no so ebetumi akatumi akwakohwebi na enyoma akonkai na kwame so wa ha wono so ewo bi ka wo bi etre de na yira kan wo baba be ya no kama kwame memo akwa babiem empom te sei kasa memempa ama me why ya no kasa wa homa no so a ya na ano den che hadie oh ye iwado me we ababa wa yo kasa wunim no me pa cho an wunim se oye den minim ne se oye me ran minute why ne ho ade aye ne ho ade ju abraba ne ko bo wo pristia said ye what sikika guso yi kwame anu ye ne sei open kase edika madam wase esa se ye start abrabo no kakra te said ye work am ni o pristia ma me wo kukufuo nti ye ko ba ne se na ase me wo fa no me ma me anuafo no mo wo land galamsey land ho na o mo to ma me ne me bla panyini ene ye galamsey no nti ye galamsey ni na me nya iska kakra na me bla na ma me so asikumazifie ebi wo ho no mo ene o de iska ma operator ne se onko pa enua nti operator ne onko pa enua no ma me pa mo ne dan ne so no wetimi ampa enua no ene nipa ne so asifie mienu ene ba se sa de te dia obeton ba akona what the balance na mama man ena oton ba ko ena o de man nti za tam ko oton fie no kwa na wo me wife no village wo me na me bra kwa na bae ye tere me bra ena makonta ba ko so de pa ya oton fie no ba ko ma ena oton ba ko ma me na me wife no kwa no nka ho na onka ho nti mba na me de amane onka ho se onka fie ni ho ana se mo ba beto ye ba no onka ho te se de o se wo ni ye nyina na free piece ya ho bae no ye ba na onka ho ena ye toy nti ye toy na eja ye de gusu kakra ena galamsey da bia ye ne kakra nti enum ana eja yehu aboa na metime ebo so ye bibia wie ena e ba na se obetena da ani nti ehwa na nyina ete kama etu akra we no ana we ne se opega bi mame ewo yiri ahwa ase ye no mu fie ben ana waka che ga ne se ga ne mentena opega ne ma se wo besisi unwoma na so banu aduane am aduane se ga ne ntena enware adenti satam no wawo akra ye o sha na chi no ana no apega ne mame se me ne ntena it be kwada na minim na ga na be ka hwere me nam se so no afri na komam no se me no ntana me dem so mini problem nti e betena na me na ga na tena nti e tena afi sensem bebre na wi ase na ye ba be ha dan o aboa so e dan na kwa be ba me tobo ase woni oba no tena no na wo ye ba ma bi a se me pradu asa chaka dum no open mo a wo yire wo ye na ne ho nkyene e no kofa bi ma se ene yusu na ono ho kyena no asa ba na ze and sata memphis no wa wo foforo ena me se ya ade bia na wo pa na se bia ne ho nkyene ye no ho be kyere wo oh dabi na nya sa me ho be kyere mo se gine sesai ayo no na de ma me na nim na adwena e ba nditiri mo o ka sa me ne ga na nya dai entina na me so me ne ga ne tena eti ewi ase ga no kwa ka kyere wo se ade na wo ye ne be wi ase e the problem be ba ana o ka kyere ga ne se se obi beti bia efiri wono a ka no kra ewi ase nti na ya na eduru ba bia nipa ye nyini we de ka wanu tumu kasa na man kasa
me say kan wanu tum o kasama kasa akos me say o kasama kasa akos wo pedua ba ye bebo akos wo pedua ba ye bebo me kwa sorry o me kwa sorry fui na me no koye ye o brajo o ma me koye hu a kan wanu tum ma me kasa o kasa me kasa akos we man kasa ma ekoba yinipi ana wonsam na wo kai nyina na ye no kra na enye nyina na ye no kra wonsam na kai nyina na ye me kasa ma kasa me kasa ana ma me ne girl no etrai meba akos ene ye ko asoroma so ya ade we bi ka manfo bu ye afu enti na ade asem no be dan no sebem producer said ye obekan no nye oba ya na ye gi atum na emum no e wo se ye tena se said ye tena se na ye mediation ye be hu ba bi asem na kasa wo ni aponi asem no ye tan asem ye tan ni panti e be se wo kasa no ukuru no wan kasa mane kasa nwi bibi wo ho a ye ya ye be mu abusa no why yesere wa kwa meto aso me sister etna wi ya ana afi ade chi a wusisi ade chi a wusisi sa problem sister girl no your friend say your friend Lydia de antwi ofri kro be so ofri kofiase bet ne papa si efi won kwanta wa me fie ni a papa nso fie wo yechi jo ana me na dey etna enti free wo me ba ho na obi a oba wo nu ku no ete me ba na me no beda no wa frɛ madam fo bi afɛ no wa wo se wada fo no de oba ho a awia no oba bedi me enam asem na wo wa kwa akoton ama madam fo ena me yanse da bi oba wo timi de wo ku no enam asem ade ye secret between me no na kwa me wo pa wi ade no chan nwumere de na na da bi he ntisa na te se wo pa wi ade no ene se me pa wi ade no oba me no ti a me no da no wa kwa ka kire madam fo de minti me no nya dai ena bim ena ma me se me nko efio bim se me na ko ye dai kwa akoda because me no neti ena mu asem de ya asumsem apart from nyankopon ena wo se uhu na wo me no da wi no afre madam fo no wa ama madam fo naka ama even do kra me ma me kra nim sa asem wi ya meka enti wana me ka sa de te dia ena me no nya dai ma me da bim because ba me no ti a my ho ade am no ba beda it me efre madam fo si e kan yin na chende minti me no na ye dai ma me da bim enu nti ne fie ho no me nko fie ho no msa me ne kwa ye dai kwa akwada no tie say again wo we me pa cho wa abo aso oni nete me pa cho me nete oni na wo ana yawo ehye ebe na oni oyiri ene ge no etena ase yeye enchesa ya de enchesa ya osemene ga no ntena na me so mene ne try na nyinse ba yam eti say no ono wo se ene ne ntena na eware ne ka ho ana se duru ba bi oba ba gini kunu no oba na kɔ ne ba bi wa ka so ba ba gini kunu asema wa ka yesa mene ne ntena nti mene so mene ne try na nyinse ba yam eti say sorry ana afi enipa onim wo mo emre wafo ne ade kwanta de asema obi ani ho a onim wa ton hwa ma obia ni wo won kwanta onim sa asemu eno wasa ya no ho se ode sa de na ba aboa so ena m ka chen se nim kwase na ugu mi no enye we ya nipa wonim no na wo ka asem even though we wo nya aboa wo ye nipa wo fra busuam enti se awalesem se bi emu ayeden a ana bibia si a wo abusua de enti na wo mfa nkonkoto abusuafo anim a ade a che a uhu we asemasi a na wabona mane uhu obenti a na wabona mane ena ate wo na amanfo na editetema wo enti ha me pa eya me ya ufa ha na we yere wotimi tam kosua nyina abo asofo na me na minim se me ba ha ne ka me wo ma wo ba ho nyina de kosua ma me mpanifo na wo ba ho de kosua nyina ba ho no ka na wo mu nyina so be frɛ sa waye ye wo course se kamanu tum waye ye wo course se ye be bia ho ma na tum waye homework awie ka me so me ye me homework ama na ha de kwame wo ba ye na wo di kosua e ba sa wo ba be bom dua no ko mo ebe dia dances asemu yo ya America na e wa abo aso me boa wo pa chena mo kwam frepon open gase ye asem kan eti se damage wo no kwase what ma say ntu duru baabi ne kase gina ne ntoa so ye kwa gina why be ba cho mate tie say ye kase ababa wa no fine wo ne na wo ba ko wo yiri a waye ne ho ade ni jano na sa be ware wo yiri no a obi jano be ba cho da bi adai sabe na wo minti minjae no ana
untimi nkɔfo obi sɛ wone na ugya na simsa o wetesi da ɔno aso na ma me ho kwan sɛ ɛnyɛ ɔno anka me ababa wa mene ne ntina die se wo ware mienu ana ugya we nu aware de okofa na ma wo no me de minja ware unya no minja no woni ni shi anam be se ni oh a check akra ɛna be se oh me ban se bia be 8 months na wonim sɛ Ghana mamra no sɛ woni wo yere a waye ne ho ade a na bosumisia awari jaya na anam so no kwan na anam so no sɛ de ɔno ɛyɛ ne like ɛyɛ nim gwa sɛ ɔba a wone ne te na wone ne bɛda no ɔno so afa wachi sɛ ɔfrɛ wadamfo abɔ ɛna ne mu asɛm akyerɛ wadamfo ɛno nti na ɛma me nso bɛ sɛ mene ne nda no ɛnyɛ sɛ bia yɛ boapa yɛ sɛ wɔte wɔ sɛ mene ne na sɛ die ntia but obi a me no te me no da no afrɛ madamfo no waka akyerɛ no ɛna mu asɛm ɛno ne ade ha me ntia me nso me sɛ me nso mene ne nda na wɔka kyerɛ wadamfo no sɛ sɛn wɔsɛ me ba hɔ awia na me ne na ba bɛda ɛno nko a ɛno nti na wogina so de agya no ɛnyɛ sɛ me gya no but sɛ de ha me ne sɛ me ne da no spread me no wɔde wɔtɔ me ma madamfo ɛno ntia sɛ ne mpanimfoɔ sɛ berebere ama ne ma nti me no wa meda sɛ wo nkɔka ayi na mu asɛm nkyerɛ madamfo kwame sɛ yɛde we ɛkonkɔn hɔ a abrabɔ bɛn na no bɔ wɔ Pristia yɛmra no nso so Pristia de ɛna medi kaka sɛ like me ma me mu na wo kuku hɔ nti me wɔ fanom abusuafo land ɛna ɔmo de ma me sɛ menye so galamsey ɛna me yɛ galamsey ne kakra me de epagya 5 rooms si hɔ nti yɛwo saa akra we no na 5 rooms no na ma yɛ den ne me sie wie nti wɔno saa tam no okuma sɛ nti girl na me ne tisisi a ne Lydia no ɛna ɔno nso me ne kɔto a galamsey ne so wɔ Pristia hɔ no mo ɛna yɛba bɛsi 3 rooms no a ate no ho si hɔ no mo no nti abraba me ne boy na yɛ 5 bedrooms na esi hɔ no mo no ɛna me ne de wawo sisi a no nso si 3 bedrooms no wow Asem no kwasem mo pa ye betimi akoba na ho saa ge no akromfo kora eba no so baji good e mo chi ni futuo oda wa no den de yo wa no me oda kade opebia ye wa no den me nka de me pe me nka de me pe baba na ho no mo e ba be chi kwame unim bibi adan na asase a wo ne wo yere a waye ne ho ade tie me haye pa asase a wo ne wo yira waye ne ho ade na mo akobɔ bra na mo abeto na mo di kasi dan wo so na ware no enwuye ana empoye nchemu agapade wo so akɔfo oba foforo nti wo na baba be si dan foforo asi so asase no so oba na nyane de ne sika nkan ho de di ka me da ase sɛ mene ne wo ma ana oba na saa tam no na sika bie ne ho mene ne yonko ba ne kɔda awuram akromfo kɔ no so kɔbo no wono ekɔkɔyɛ adwuma ne bi ama akromfo bo no enti saa sika no no ono so wawo na oda fie no na oba ne sika no eto aduane ma ne di ebesi ne ame no kwame yi masema mebu sɛ unyi ano ma me ho ntɔ me asase no eyi oba we woni oba we ne madea no kwasem enti ekwan bi so no me pa cha ɛhɔ no meba fon so amane no de no ene asesa wa what ma say metio so no oba we abobra makoto asase na so no oba bi asa akwakobre asase ni bi da ho na ne na besi dan asiso no Ghana mran kyerɛ sa opanyin kase meda ase enye se me fitin ya na mede me pese me si dan na wo so wono ati we so beka nyankopɔ so no kra wono a na ka se mi sa 5 bedrooms ne de me ne na asi wabre enti memensi ebi ma saa girl no wono ana saa kan na ya oba akofo akon dance ni we wono ana kan e ma ya we kra ma mre bi o ka che me se me nkwankwa ye pipes esanse metimi awu na mi wu a mabusu afo so bia na o ma ba betwe edan no ho manso e ma o ka saa asem ne che me se me kwaye man ponten e na me ka che se onya abotere me kwa akoya kwa me ye beba ho akos wonsem no eduru baabi a wo ne nam no ano ya eden oba no ukuru so na akɔfa ano ma no eno ye one
kofa ne ma wo no so ne na wo ba ye chiri pristia ono ababa wa no so akwa galamse ni eno na odi besi saa da no o se wa na wo se me pacho oboa ba na ho ye nko menene start yesi edru lentil bra na oye mesi no wo nkwanta sese friend bra kwaku metimi de bra ne number mamu yeti he ya me nko fie na me ko kahwe akere bra no enti ye me kran kan jo se e fa da kwaku no kan kire no me kran kan jo se bra kwaku no kan kire ne se no mi nsa ne se e dan no me kran kan jo se yesi du lentil wono kwa ba be ball so eni se wo e dan se a won kwa ka sa asem ne chiro me ma me ka kire se enko ho me ma me ka kire se enko da ne ho e ma ko me ma me nim na ma me akos na wo ti wo ba na dide ti ma akos why wuti we oba na dictate wo so oba ko for oba oh me na me dictate akos senti dada ababa we say ya no tie ababa wa nyo na de wasamba ye ka bia ma ye fra wo so awufi oba na akwafa ne ma no na wadamfo na wo de no me pa to me nkwafa oba bia ma wo nkwafa oba ma me wonim ne say oba no wonim ne say oba no minim ne say ye ne na net area no oba ne ba ye ho no oba no wo kunu o wonya ni kunu ne na ni kunu awu mienu efie ho na no oba e no se ne pe me nkwafa oba ma no wo ti hoye obi ne fa oba ma no enti wo de wasam nyina me na me ditati ma e na me na me ka cho se sidan mo oba ge no oba no okwafa ne ma me no eduru anwumra wone me ma no e da one room e na me no oba ne da one room opanyika se so ni mu bia saade we e betimi a happy ye be ko hu dua me da se me pe papa wo ben na mo so mo ye bi pa o wo da sa me boa me ba no wanyini me ba first born o 11 years wo betimi akasa asem we no kure se ta ma me wu we no na me papa ne sister we e dada ba kum sa asem we ya me ka me boa kra nyankopon tu kwame yi sa asem na me ka no sa me boa nyankopon tua me ka wo akachia no be awodi ho ya mesere akos ho na ya mesere o kai se wase no kan se ho ya mesere woni oba na obeto wo ene kwame ene oba no nyina wo dem ho o kai se asem no me pa cho an se me so oba no no wo no ba ye ho no wo kunu wo nya ni kunu o bisa no wo ba ni wo kunu one na wo mienu ene wo ba ni papa ni abrante ti won kasa wo ni o mam kasa o mo se wo ba ni kunu wo da bia se ya na aka me papa ne kasa wo ni papa ne kasa me ba nkwanta wo papa ne kasa papa ne papa ne kasa ana me ko fie wo fie wo be ka kire me se me ma ko fo ba ma wo pa ma me friend se fie wo pa ma me friend papa me ne kasa se de me ne ka papa na ede na ma menya ne bone wase ne ba no wo kunu menya ne bone wase ne ba no wo kunu ne ba woni ni kunu wase ne ba no wo na ko ja no akos ababa wa na nkasa no ede na oni ni nya atwaka ababa wa no me pa cho ye ni omu fie ne ben enti wono no wo kunu oba ne maame ho no ma no ba ye fie ho no odi hu no ye fie ho no odi hu no one ne da fie one ne da hemfa one ne da hemfa ene ye dai enu onu akwafa na ade onu ane kwase ne peme anya wa na ade ne ma no me kwafa oba bi ama no me kwafa oba bi ama o wuti hei abrantie ya wuti hei na me makwafa oba ade na ama o na wa ya wadafo wo de wo hu no oba awuni mu no wo hu oba wo pe okay apparativo eye ensabia abadwaso apparativo eye ensabia abadwaso eye non alcoholic drink na Italy mem ena omoye apparativo efriba ye apparativo no amanfo asom ye papa na spices and herbs any fruit ena yede ye apparativo na emanom eboa wo mu ye papa na wona wo kidney yade ne diabetes wo mo ena wo mo tu egu apparativo so enkoda no ma eboa wo mo emo mu nyini no ekonkan na akoda ne yafuru aye to ne yafuru no ebom kururu no se wonya apparativo ni bi enoma eboa ye pa sa na panimu so no se okokoso eye oya na wudidi wi a mekamfo apparativo na media ma onumbia ebeboa ama sa ya unu nyina da asie atumi atu na apparativo no ne ho anika esanse etoa no eye kama obetumi ato ede asho botom akoba bia apparativo amanfo ato aguso eye broni sa no na ebi abepiem ewo kumasi kropom a amanfo atu aguso eboa wo mo kidney yade
ene diabetes ni nyina da eko na wodi wani echirem ewo popuni mantamu a eho ena betumi atu ne watu ne abomirem na wakoton ateso emfaso FA Masters Limited Obasanjo Akwanteponso Accra Girls hwa eno ena ubenya bi ato ewo FA Masters Limited na woso otumi ato bi ede akodi ujuma na Kumasi hade unya bi ewo ha ebebo uye papa na frahumatrufo so ewo Kumasi ya na Aperativo omomra na omume gudibi engu usoto mu ho na eteso emfaso 055 934 7447 0553 947447 and 054 3385 Aperativo fre na wamomra wonsra bem na wamoma buaw sede beya enyoma ebe konkan ababa wa akos one ni kunu kwa me frepon abrabo a wamokobo ewo pristia mem enya asem keto akra se ya wada wutie bia ne ntoaso ne no ene so akwa gosi level foforo bia akwa ya baba wa bia akos ekofa ano edene ma ni kunu so ntesa eno akwa ya asem foforo se ono ena akwa na manu a eneyi wone na wo baako one na wo no wo sane ni ko pristi amam wo kobre asase a wone akosu beto ene desi so no wo sidan bi esiso ama ne yire no a akosu kofa no ma no eno ho asem ayedeja enye asem keto akura ka wo moto ye no eno so ho asem no obusa abrante no so wone ne ntoka bia eno so aya asem fofora ene yakuche dia gu ya proso aseni mu ayire papa enye asem keto akura enti kwanfrempon sabre ya meno kasei se kokoba se ababa bo so nwari bi mu a de na se wo de ba no noko ne baby oh me pa cho no credit e ba akopɛ 5 rooms na esi ye ne e de e wo ho ye betimi achem ende mini problem samum na ka no so ka na me pa cho me ton 100 million and I make us a kia morning me ton 100 million so be ka no kra e da ne ne plaster achiri me ton ye na me babe plaster 5 rooms no me this is can ko plaster 5 rooms na chi wow akoso be so busa na sem busa no me patcho 5 rooms na walk so this can be plaster no 5 rooms no mo ba ho no first second third fourth no ma me bi na beje dan no 24 million e na me friend say obi abeje dan ni 2 years no obi abetena mu a na ye be balance no oba ye na ma balance ni pakro e ka me nsam 20 million e na me de ma no e na de plaster dan na chinti mu mi say na ma me say skabe na de be plaster 5 rooms wo plaster dan ti ma me da sika no ye de den anyo na di ma me da sika ye de den wo se de America wo se de oh wo de wo me ni wo mienu wo de hwade obi ka mo de munya calculation say wo de hwade 20 million and obeje ye 20 million betimi akoto cement aprasta edan na besi ni kura na besi ni ba enye na asam na meka wo America owira fi se o ma me kura me bo na ma ne se 2 rooms ni sika no eno na obeje ye na wo ka no kre ja de wo ka no wo me da se wa no ya me da se me da se kwa me to me da me da se 20 minutes mi plaster 5 rooms e kwa me mo ano pa srewa Brasini na ni kromu ni te kwa frepon wo to ka no wo ba oba ya mane me ba to me ka kire no wo to ne say me to 100 million e me fra nyam nam ton ya me wo fa ase kra na me ma na ton ya 100 million me what dey in try eti wo de plaster dan no ti 100 million na share ni mo ho me ma ni bi me kra me ma ni 1 cedi 100 wo ton ka no ba fie ho wo ton ka no kra wa ma fie ho ba bu so me ena me bisa ye e de so wa ton ka no enya me de dan ma hai na me fra wa ba plaster ye enya me de dan ma hai 20 million nya me na me share wonsam okay 20 million ti me plaster akoswe munya mayi mo afrim sebe producer awade de begu agunkuro mutie me yepa awade begu agunkuro na wodwan so bewu no onyanwu ya ye mfre no dwanfunu awade mefa ne se konko ho akoswe
adenti na wo ne wukunu da na ukobu obi amane papa me pa cho asam na wo ka no me wo nkyiremu wo start so wo tu afirifie ho no na bra no wo wa ahoma ne so mo be frɛ na bisa no me frɛ bra no ka wo mafi one bra no koye adwuma wo sahwi bra no na de ne kototo gold wo sahwi enti bra no etimi frɛ me ti frɛ bra no se enne wo ma ne yo na bra no se enso ababa yo no ti otumi frɛ no egina fon so sai ma ababa wa ne ba ko school kra ko yirai yesi abrantie yi wu wo kuro ni so eso obi ba kwa yira hye no enso ne ba yale kro frame za se ne ba ho tese enti ho ena me ka kire ne yinadamfo ne se bra no wadi America ye dia mente ase se wo ba wo ne meti wunya me wo kwaye adwuma frɛ kra etimi di 1 month kra no on frame enye ho ase na mebusa wo enti di enti ameka sa sadam se bra no wa hwɛ wo ba hanum se ya wo ba aboa so ho no ma wo mafie o obehu awia no wato afo ne nam kwane sko na so no ba fie ho wo ba wo se me ne wo ba beda na me so meka kyɛn se wo sɔle a wo da baabi me pɛ sɛ wo da me nkyɛn ma de kyɛ na wo da baabi na wo ba awia ne wo na ne hwan ya beda wo ba awia na ne hwan ya beda no wakɔ akɔda baabi enti meka kyerɛ no wa na wo gyina ne nkyɛn enti na damfo ne se asam na me ne kan yo frɛ America wo so no na frɛ ne se wo se wo ma ne wo mo na wo frɛ wo mo enti begyina me nkyɛn na ti asam akɔsu wo ka enti wo gyina ne dadafo ne nkyɛn na damfo ne se na da na wo yɛ sa se wo ne obaate na wo ba wo kwaye adwuma ba wo nkofie na wo tena ase aba ebo so me ne wakɔ hɔ awia sa wo ne kɔda enti na akɔsu se wo ba hɔ awia wo ne wo nyɛ de wo ne wo nhia no enti no gyina na damfo ne nkyɛn nyɛ se me frɛ na damfo no wo baabi na me ka no gyina na damfo ne nkyɛn de me ana me kan yɛ na me kan ye wasu o frɛ wo na ugina ne nkyɛn ono na bo mamane no wa ni wo hu ye mo frɛ no wa ni misa no ye nyina ye ta mo frɛ no wa ni misa no so hu wono obi oye ni papa kwa ma me ka akokam o de wono obi a waje me ka obi anka ka asɛm wa ha waje me ka kwa mu obi misika kra me sa ono oye ni papa no ono ni maware akwa ne yere ja no kana wo asɛm na nya wona ko fa no wa asem baaye eye me no wa asem na asem ma me ka no wa wo se me ka kire ye hwe na ye ne no wa no entwetwe nkomo ye hwe ne ne abra tie no wa no entwetwe nkomo woni ma bare anka na yire ja no ye ne abra tie no wa hello Noah hello empom te say ame adono paja ne mai kakra wada roma Noah yo uni makos na kwa mfrempon so meni mo mo nyina uni mo mo sesen amize o mo nyina no mo pristia kura bi ase fro banahu amize ho nana o mo ko hu o mo re bobra na America de me na mo pristia na mde hu no ya santin na me so me ya santini ya ye nyina ya ko hozore no okay enti woni America entem ankasa te say what you say woni America entem te say America me ko frame wofa ne wa no so frame wofa ade bie ne ho America ebe ya woni me mesusu hu ana asem bia ebesu ana oba de entem bia so no me ne obi obebu mamane enti no omuntam asem de tembia problem bi na beba kwa omutime kun wa kura na se emo omutime buru omu hu nua ko ba se ebe dan ya mea no mba me cheme ko hwe mu eda ne dua me ye nyina ya kwa kura so te ko gina oda ne dua no mea enti no omuntam asem de me ne obi a omu nyina obi no obi a ibi pe no o ma frem ba mama ne me se munya abutre mo ba ne ya tena sisi okay enti onu omu esan ye no mo ada ne dua be sei menu omo san ya de ya kodane ba ko wo mu a krom ho village ho ene ya ne opani ba ko e wo pristia odane nua de ne ko ya okodane dua na ababa wa kos woni ne kru enam asem no wabo amane pen woni ne da obo amane de atiane se America no oba mencha wasafi ekopie mu wasahwe na de ye adwuma bu ho eno no me didi nkoma ye se be bi o ye adwuma na saase odi ye na sa na me ye se ho de asaase ho nti opo mra na obitima nya bia ye adwuma eno wode baaye ti obaaye na obeso wi ho no hu se no otogo odukura ebe boa because ho no good ho eno ye se me ye obehwe no watu to good na kasa anya mu nso no
na akosua aka de na wo fam nyina kyerɛ me ama ma fra America no aka kyerɛ sɛ onya de wo yɛ no ɛsa na wo tete wo ba no fa wona de no ho yɛ bɛma ofi sɛ ne ho asoso ba ware mienu a ɛno nkyerɛ sɛ wo yiri pane no wo yɛ na yaka de sa ɛnyɛ fɛ ma ware ne mienu no ɛnyɛ fine na hwɛ obi aka ma timitu no fune la to obeka me nsa ho no ɛyɛ na ofi sɛ bi a asɛm na ya na akosika kyɛ me sɛ nya do kuro sɛ na ya na me pidika me ne na tuo sɛ na wa afo ne frɛ me phone no da me nkyɛn sɛ na me so yire na afrɛ me no na ɔka kyerɛ me sɛ me mpeke na me mfa nto last speaker bet ma me man ri ni hu sɛ o me nkyɛn ɔto na me ka asɛm wi na me peke na akosua ɔfa ɔkye ame na me gye so ɛna obusa am sɛ na mate me nuanka ɛna me so o daabi ɛna ɔsɛ o ɛyi wɔnya ne ntia sɛ waba yɛ mpatamu hɔ ɛna me si yɛ ha ɛna ɔsɛ a wontimi nkyerɛ sɛ yɛ ha nkasa de abet yɛ sɛ waba yɛ area mbɔ sɛ hwilai hɔ ɛna me sɛ ne wɔnnuru ha na me ne di ho nkɔmmɔ bi saa yɛ sɛ ɔbɛba deɛ bet ɔmɛduru ha ɛna ɔsɛ saa ɛna me sɛ ane ɛna mbusa sɛ na sɛsi a no onye na atetena no mu still a no ɛte sɛn ɛna ɔsɛ ɔfa still a deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ o yo ya no oye tese on ma me nchen on ma fi ha be busu me be de ho mai na me so oh sa ni na no jira me nchen wo tie bi wona so mo na me se sa na tese na kra so one wona na o se me oni me no obane na me fi ha tudu no wadwane no kɔ America o jira me nchen wo to no o tie bi tie me ne ka sa wi ya na me ka ten se wa wati ko wa so dia wuye enye wona ade ho na afi so betumi afọ ba kon aka yere ho ma fair enough kwese obey wa sede na problem bi ama ise ama gali adwendwen saa na gali wum saa ho amede am ya madamfo metunufu kakra fine minti sare bi berbe mfa ma no na ma ya de maka manu atu nti ho na sem kakra na wo ka se okodi di ne nam nkomo me okodi o kan ne nam so ne woda na wo preja ho na wo preja ho se na ayesi kire me sene oba ho a mubusa anu yese na teso ane won na sa na mbusa anu Noah mbusa anu ya America anu kire mu se obi ko kan na mu nsam kire ne yonko brabo ne wa ere na mas mene ngato for na the last speaker and anu so ma me to last speaker because bi ana that time no ohun akodi na frɛ na se ma na anya awe obetumi aka ate ba se bi amempona kwa ne akoso Noah. Hello? Yes. Noah na akos ene ni kunu no. Ababa wa no obehye ntem no unim ho nkomo kakra. Oh, eno ho nkomo de mi nim ho nkomo because ho complain ana na oba no eye ma me so akofo oba afoforo amasisi ade onte na ho nhwe wonom ye kan ade ante no ana yi na ye kan wa asem se asundwe beba but say kwan wo fa so efa oba no ne sa no ma de medim ho bibia. Okay. Na me fu se bia kwaya baba wa no fa so be wura mu no esan se waye o montam ginafo nti unim sa ankomo no so menim ho bibia because asem no obi aka ne de timin ka se we de na no kwawe ya menim ho bibia. Okay. Medase anwumre medase Abrantie Noah eye akos ene kwanfrempon omo yonko brebo pa ena yeko ne chen ene no ekotwetwen komo no babia yeko akwakoduro no de seven producer obi en sikrodo matoa obi en sikrodo matoa enti awade no omo betoa so aye omo antoa so a eye omo a nemom se omo ntoa so a emu ajapade na sabre ye ba behwe yenko computer so adwedie mra oh man ya woman oh man ya mama kenyi baby ako abusuya medinde nana ya obo amalibia boga yenhia memenda wei ene memenda bia anopa no nsia mpa mu kosi no nkron Ghana fapem dwumedie so begidi pa se Ghana ni bia pene maye ano nti se oye teacher ni oye driver ni oye nsamtweni oye sofo oye imam fa waso na we so mfa ne sekan ne hwese ye bechechire ye man Ghana yenhia Ghana fapem dwumedie so memenda anopa bia no nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron ewo Sompa 93.1 FM na omayi beya ifriyenia
na wo ho eno boachiwa na abedru no me doba say the 2M Express ama wo na enti a ofie 2M Express ama kwentu aya kono omudi omumre so omuka ne so de amono chiao pesa me ba na me funadum na so menya baby charge ne wo ka ne mu ampao 2M Express wo mo qualified and competent drivers wo ma ye adwuma na che na sania wo kasa nipa ho kra no e ma onya hotoso wo ma adwuma yem na ansa na wo de ka besi kwan so no ma hunu se chimato bia ni ho 2M Express wo ma ye adwuma kwa Accra Takrade Kumase Sunyane Cape Coast any baby bebree nyumakuo schools anansori amoko excursion wo mo bus papa wo de manhan mo so amoko to parcel bi na ode mane make am for 2M Express amo bibia fre 0280 002 020 Wow, what a quality sound. The papa. Na studio be na mau sound papa say. Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi di mboni sada. Nyeme bia enyamo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and swa. Omo kwadare mu pa. Na wa ye onyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Yenia ya sasimi eye abodende emayen adu se me no nso yeye bi etoa so eno nti na Sompa kofa bai edi dwumadie a ya to din meman nti ede ebrem e wo Sompa 93.1 FM tie meman nti dwumadie no eba so memene da biara ebre no eye anwumre no nsian pamu ekosi se nonkron ebebo hia nana kwabena kese ede na bedwafo a enimu de aban ampanifo akanifo ahemfo asofo ene atiefo enyina eduru ho a onso eka bi aban impuntu nyuma ekoso wo mpatam ho etesen wani edi akire no wani je ho school sam ka kobadie ene eho ahyentuade adwadie nsuo akane asam ajanan bia adwadi bia etesen bambo sam ewo man mu akwamukafo ene pia etitesa se oman yi bekoso ye a ne gina me no mienu eso eno ntitie meman nti na ye oman bapa. Liberty Conference is here again. Food for Thought in conjunction with Omayina Ministries presents Liberty Conference 2023 January edition. Order for a brand new draw. See at the Liberty Conference. Ebrewo. Se wo unim. Se wo ntumi nko nya wagin. Ene ne awugidi. Enu nti na die biara ebre wagin ase no. Ye bebie ye nu nti siesie wagin. Wakoma ene wo kra. As your man in the morning and your servant in the Lord's vineyard, Omayina Yaw Edubuashi brings you Liberty Conference dubbed Unlock Your Limitations on the 28th of January 2023. Na ya semino, ye free look at Sempa, a trenum, yimu bako, ekosi enai. Venue, Maranatha Evangelistic Ministries, Kumasi Adrum. Time, and opano ngwachimpe mu pepepe. Ministry, Minister Kwame Jedu, any Minister Kofi Pepra. Come and be blessed. For further enquiries, call 0249 640993 0249 640993. Okay. Asem Mpe Nipa Jumatie ena sabre waso egusu awutie no abrante akwanfrepon one ne yire akos abrabo omkobo no pristia emu akukuruhwi ase ye furo bepo ne yetehwe yeso akoko ye dawuram tu galam se baby akwa wieni o omna samwa Oforisuo medase yenche chief ya refo mo hwe nipa minimsa asem we asem ne obia ayi ni friends ayi ne FM ato every baby a se Sompa ahaneda for Asem Mpe Nipa ko asem we asem amanfo peti pa Oforisuo ansana mekasa no mesra branch frempon
so obetie me because we me nwa ketwa na ɛsɛ sɛ ɔpa ya kyɛw ɛne yɛ tiefo nyina kyɛw ansa na yɛato asɛm no so because na no odi yɛmpoa bi ama aduabɔ nyina bam tansa na ne yɛ hu no ne sɛ yɛne naka bom ne yɛdi asɛm yɛ mɛsrɛ sɛ ɛnka wɔ start program no muntie ne yɛ paa kɔ start mpanifo madaroma na no ɛmi sɛ mankasa yɛ nti momfa nkyɛme ansa na watoa so pɛ sɛ ɔpa kyɛw ansa Kwame ada wudi mpoa okay so bebo abre watua adwua okay ne we die wadaroma penifo we dey me pa mo chew penifo se ure fi na san akofa yinchi nti me pa mo chew mo fa bibi anche me eja de chew okay edwafo eja de yetiefo eja de che no yenko so de wo mu nyina ne se ka braba we se utie mi se waso refi we ni so ka mi busa wo se mame ni kan firi wo so ukunu bo wo kwadu kese sa baba wa bi e wote wo na so ne nsa e na ode na bra wa wo na nka mi busa wo se anyanya bia baba wa ya wo kana se mu se wo ba ukunu se wo ba fi wo beda ho nsuo bia mu na pen ana se wie bia bo pen ama baba wa yi wa beda ma wo de wani kuro twa me wisien ahu pen e me ya se wa sorry ti asem ni ye pa be tu galamtino o ma me bi wo ho de saa okay meba se otacheche o ma saa otacheche o ma me bi friend ma me ya aye ma lost in number ka me friend is here wo mu me bo abranti ya na se ne yire ekwa afichire ana se ne yire ekwo a ya na wontimi hye ne ho so ana eho no mentiase papa o sa bia no so amre ni ntuni mama nkyerɛ we sɛ mo na yɛ hu baabi yɛ ne yɛ kɔ asonoma so nkwanta yɛ ne bɛɛma yi maame kasa yɛ na akɔɔsu wɔ hɔ ɔse na akɔɔsu no ne ne kunin ɛne wɔbaa no ɛte wɔ mu ɛdɛn mo ɛma ɔkɔtoo so ɛne obi saa ne sɛ na ababaawa yi akɔɔsu ne se na damfo no ɛkyerɛ yi ɛne ohun sɛ wɔne abaayaa ne namba ɛkyerɛ ne ohun sɛ ne ba bɛɛma yi saa ne abaayaa ne bɛfie hɔ wɔn ne nam wɔhwɛ mu na ohun saa sɛ bibi kɔ so na obi saa na ɔse a ne girlfriend no ɛna obi saa akɔɔsu sɛ na ɛyɛ dɛn na ɛwɔ so de wɔn ayɛ adan ti na wɔn akɔ ama wɔn yɛ asɛm deɛ wɔnya afa na wie nti na mɛka deɛ ɔbɛyɛ na sɛdeɛ deɛ ɔbɛyɛ na sɛdeɛ deɛ a oni problem nti ɛhɔ no deɛ ɛwɔ hɔ no agosu ampacho wase deɛ ɔka set saa ebi timi si saa mepacho deɛ na bɛma bu yɛ timfo ɔka hwɛ kora kyɛ na wonti deɛ na ma ase ka no tam ɔba ho behu gɛ no na me kora me nim sɛ me kunu bibi ne gɛ no enti saa tam no mentimi nka nkyerɛ ne sɛ yɛ ne mpana no no okay ɛyɛ ɛmfa mpɔmpɔ na manfo tie yɛ di asute ne deɛ ne fam Oforisuo ɛne yɛ tiefo mu ntie saa asɛm oyi ɔba bi abɔ mpa yɛ sɛ obenya ne so ne deɛ baako ɔba bi ya ne mpa bɔ no asɛm menti bi mpa ne nsɛm da ɛsɛb sɛ na no me ka asɛm we sɛ sɛbesɛbe ɛgye ɔba bi oni ne kunu abɔ bra koduru baabi bi a wo ma ɛna bi a wɔba ne ka kyerɛ ne kunu sɛ akwasi deɛ aduri deɛ fa nkyɛn ne pɛ baabi bra na ɔmɛka yɛ ho ɛno kora nyɛ common ɛnyɛ yize saa but deɛ yɛnwua bɛn man wɔ kekan sɛ wo koraa no me ɔmra asɛm a metie na obi me yira kɔfa ɔbaa bi de na ma me sɛ me mfa me nso mfiti akabo na mafa ɛyɛ trap ana sɛ ɛdɛn wo koraa wobu me sɛn masa tia saa asɛm no yɛ o wo koraa no sɛ yɛmpa sɛ wo ku yiri ɛnɛ kɔfa nadamfo de ne ma wo a wo koraa wo yiri wɔ bu sɛn ɛwɔ kwan bi so obu sɛ bimpe wo de wo no wontimi na anaasɛ me adwamanfo bɛma ana me yɛ dan na kosua me ne wote asesena papa so wonya me bɔne me no yɛ tu kwan ya brɛ nyankopɔn boa yɛn ya bɛbɔ sese ne sese bɛ ɔbaa bi ba fie okɔre sɛ me yere sɛ fana me mfiti asɛ na ntɛpa na kabo ɔpani adaroma dume bi a mo ne mpanimfoɔ nante na no kasa bebre I hope say we bema me catch your sister as a man me mam yemfa wanim entwitwi fam e kwan bi so we yire na damfo ampa etasi e memma dume bi ye ho hene e wo saa no ma no
ɛne nyinaa te baabi baako yɛnim sɛ bɛrima bi wɔ kora sɛ bɛ ne yere nwia a wabɛsra no kora na yere kɔ adwuma ba wɔtumi fa no nti wei na ɛnyɛ me nwanwa yɛnim sɛ bɛrima bi wɔ mpa wɔnim sɛ ne yere adamfo pɛɛ ni na yere twe ne ho aba wɔkɔwo aba wobɛba na ɔhyɛ hɔ ɛwɔ hɔ paa ɛti ɛnyɛ me nwanwa but I hope sɛ then anka person ka bi anka obetuma kan so me yere kɔwoe na me yere nadamfo ni ɔbaa wontimi nka nkyɛ sɛ girl na ɔne ne te hɔ no wonim ne da woni no but deɛ ɛkɔ so paa na ɔbaa ne onim ansa na wobɛhu kora na aduru baabi saa tam no sɛbe odwan no aka nkyene wobɔ no puu no ɔba nti bibia ni hɔ ɛnam hwɛ life nso a woyɛ timfoɔ ka obi nka bi because one wakɔ akɔbrɛ wo na sika wo ntine ho asantefoɔ asɛm ne Ghana asɛm yɛse bɛrima ɔbaa tɔto atwerɛ bɛrima dɛm nti saa tam bebi ade no adu no ɔbaa ɔyɛ ho hwɛ nyɛ yie nti sɛ ampa sɛ wo maame kora kaa saa bebi ne ɔbaa no aduru no saa tam no ɔkɔ nkɔ ɔbaa mma nti saa na teɛ deɛ a me ne wɔ ma sante saa ne yɛka no me ne wɔ ma nti na ɔte ho but maame nka asɛm wode nɔɔma bi yi wo ho ano sɛ wo yere se wɔde wo nnam maame nka asɛm kyɛw wadamfo no asɛm ɛne deɛ ɔbaa yi ka yɛ sɛ bi ɛyɛ charge bɔ ampa bɛrima bi wɔ hɔ nom a wato pia fagyan ne yere ohun ne ho bɛyɛ kɔ bɛyɛ deɛ woni wɔn ɔbaa te getting to 6 months ebusa wa wosu hu ne ho da yɛbusa sɛ deɛ nti a wɔse wakɔ kama asɛm wei ɛyɛ adeɛ a wɔde punish ɔbaa yi masa duru mmerɛ bi na mmarima yɛpɛ baabi akɔ a ɛne yɛde nneɛma bi bɛbatabata nneɛma bi ho adeɛ a wokɛ deɛ nkɛ ne ɔbaa yi kɛ nyɛ abufuo sɛ ho nkɔ ne nkyɛn yɛ o masa bi mutimi kɔ ne yɛ paa ɔmo sum yɛtimi so obi atikɔ ne awɔ ne nkonsa ɛso no da gate hɔ katakyɛw ɔbaa ne bie gate na apem ne ho ani agozu amesira wa mesɛ ɔbaa ne bi ama yɛ bi afa kyɛ me ne wo su no wɔgye na adeɛ kyɛ me kwa me ɔso kɔ yere fie ne yɛ bɔ so tra de gye wo yere ɔbaa wo ne dɔ no wokɔ nya we no wo ne we dɔ no asa deɛ yɛka ne ha bia wo nte aseɛ da ɔpani deɛ yɛte ha yɛ ka yɛ brɛ yɛ nyinaa ne abadwafoɔ nyinaa kan wo nte aseɛ da wodwan ani kora ka sɛ wate aseɛ woduru fie a ɔno nso ɔno wɔtie deɛ ɔwɔ fie no ɔno nso wɔtie na sabe mpɛ aduasa meka asɛm kyerɛw sɛ woyɛ bɛrima wakɔ akɔsi dan yɛbusa wo asase no na ɛwɔ hɔ ansa na ababa weiwɔ ɔba ampa no ɛti wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛdan no yɛsɛ no wakyɛ wo saa 5 bedrooms no na wokyerɛ m sɛ wɔyɛ 3 bedrooms ɛti daakye bia woni hɔ a sɛsɛ deɛ ɔne na wo no ɔno no mfa 3 no na wɔn nso mfa 5 no na 5 no kora na wokyerɛ sɛ wone ne bɛkyɛm ana 3 ne deɛ ɔne ne nkyɛm ma menka asɛm bi wotɔ adeɛ baako ma nipa mmienu a wobɔneɛ wanhwe a daakye wowu akyi no wo mma deɛ wone ne wɔawu no ɛne maame yi mma ɛne wɔbaa yi medonyam sɛ woanhwɛ yi a wowu akyi anaasɛ wakwanto akyi no ɛntɔkɔ a bɛsi fie ɔnyɛ asɛm ketewa wo ne ɔbaa ti ɔbaa yi kasa ka kyɛ so ɛkuraseni ɔpani mesrɛ wo atem sɛ duabɔ wa no sesa woyɛ nice guy ma wo life nsesa koraa wɔ life mu metofo sɛ sɛ menwa ketewa ade a woyɛ no baabi a wogyina no hɔto ɛma ne mienu ade ɔmo di agorɔ no ɔhɔto wonni ani point bia point na wogyina so no so a sɛ wo yere se aka sɛ wadamfo sɛ mame hɔ na wiankwa na ɔba sɛ ɔba yi ka saa koraa sɛ mepɛ ne nada koraa na ɔmame hɔ na wiankwa na ɔbɛpɛ ne mada wei yɛ issue okay na meka sɛ bia ɔbɛka sɛ o wada gyam koraa meyere koraa se mene ne da koraa zia no agye mu ɛno koraa na meka sɛ ɔbɛka na wei ɔpani wei na ade gyina so mesrɛ wo ɔbaa no ne nabrɛ asɛm a ɔbaa bɛtena aka yi wontimi ndinae sɛ meda bi a meka me sɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔdua ɛne bɔ deɛ wɔm ɛka ho na mu nyina mu nkɔ ɛmu nkɔbɔ deɛ wofiri sɛ nim because ɔbaa yi sɛ yɛde mic ɛhyɛ wano anaasɛ wogyina baabi aka deɛ ɔbɛka sɛ ɔbaa wo ne nabrɛ ɛwɔ kwan bi so wonim okay ba ma meka asɛm bi panifoɔ sɛ awie ni asɛm woyɛ fan boy sisi a wokɔba bedroom mebi na yɛ mienu ba bedroom mebi na yɛ mensa me tufo show life ye obey so obeware na fine unware na opani ye wasadeɛ na obey onko ne baabi onuru baabi a wo obey onuru baabi a wo so to onuru baabi a na me de me tufo emi wano susu didi matem obey ne te sesi asɛm a enya asɛm bia wo gyina kan sɛ kurasini me be start the program no me the topic said the word crashing no ya ne yente ase baby a wobɛgyina wobɛka no wanhwe a wona umum na we crashing na we crashing ye we crashing be baby ene wan kasa wo ne ye me tufo
ade na wo ye no twa so oba no anya kofa no na no toto ayampia na obai ami nya ne da na me nya hwe masa baby anam na hoto obai wo susu se wo mind mu no e mo bi meka nkyerɛ wo ne na bra kukwan ya befa so obai wo mpa ni bia ma odode enya by force odona san wo do akodi a emphasize se mo nto oba se oba na de ma enya possible okay oba ne be ba ho na hu no e na perfectly ye nyina sa no ma we sabe me ba bia madu no madu ho matra ho be very careful me nua no okay one hwe ye wo life amwa me tufu tie nie pa Oforisuo man fancy time nti odifo bra na no yetia branch da no asem ye nua panyina som se ye de ache no onse me facho me police case because untim ni di atem enye mofra ti me se ka me ache no yatem di no ranka wakwa sai aje se no ya assault no me na me ka kire wo nenso me nua panyine se ya jemu a yentime ntwene tan na mame kan chen se na adwene swa o ma na adwemu mie uswa unyine ana nyame ye na do na kakra beto ne nsem aya blabo akontuo ye kura ye nuru ba bia na wo itime sere no se den kasa den na mutu hwe Oforisuo me pa che wo se obai kofa oba de ma no ana ono akɔhwɛ no nye ho asɛm ne ye kan wo ho nyi na gima ba bi etu otu yi on hye oba foforo hwɛ ne da ɛno so enye ho ne sɛm ne ye kan the basin da sɛm ye kapa ne sɛ obama baba wo yakoma we atɔ ne yem no wotima gye ho me afena makoma atɔ me yem ho asɛm ne ye kan edie na brantie be ya ma baba we akoma atɔ ne yem hwɛ ye wo bi wo no mo a ho wa amelo wasi wo den awie ana wa betinim ana to adwane man di to dress to ntomane ne ma nyina ma no wa hyehye ne se adwane ko nye ma wo ni da wo nye adwane kura kokokro nke mo ni da eso na wo para chew bra ye na nwini hu se brebi obi cho wan sidi di to nsuo no mu a wa ye wa dom wa komoa because that day say one city no amekansa ke bia se nsu no ke omuna se wi ma wuwi eti abrantie ma wadwi ni nyini enkwasoro ne kai dache wo bia wo akasa ko no se wonini wanu asema wo kan honhom kura timi som ye wo bia sabi wonye sika sene ho enso ne obekọ na no we na achia abrantie suma boy ko hwe kasa opakisi ni fie otim eso na achia enam nsem bia oka ya tumi bia fa edidi na chikakrakra abona twonti hwe no kasa yi emamu ye nhira omu asaso ye no me omu na hira ye no omu asaso do me yen enitire Yesu Kristo de no bomba epeja magina ho se sankrofo we na me fo mu a metimi akoma nim na mpaso so ofamamu ene kwa asamado esa so pie besa be share oba. That's the key of the point. Eti mesre ma wadwene we no enyini ne brefie ne betina se hu se ekonya odi ababa we fa so no wakofo oba me wo pa fa ma 1000 me memu amo ma chiawo ha me da na emom oba wo ne to na wo memu me ensa de mesre bebre ona je se de brofo no de onim se na se me brofo de me guso se ma se me nwa akrobato me guso me koskun kakrakra se de brofo de enti anche besi o anche besi kwana di sie no me di sie no na me ka cha brantie se mane nyina adwen se ebia ya be hia fitie me ha ya be ka obana no ayeden eti okofie den sa koka no mane nya bi da mane trim mo bi nkasa nkyere no se onko pro ba no ana bia onku no ebia won set life there be emwa we are so Isaiah 14 verse 9 o se asama do pro Kenya no be shelter for ba ma wadwen we no enye principle se bedum le bi no obi nya ho asem nya dai enka eti mesre abrantie ya ba fom e de ma wa ukofie no hunu niema totoɔ o manie mo mu chop money o yire nie o be ja na me nya masem wo nya na nya masem e dan de sa 3 bedrooms no Oforisuo me kan se so na mfa ma no nsi sa 3 bedrooms no ene
onko pasase na wonsi foforo emfa ma oba no anyesa wo pagya ne dan o ansa de ompagya dan sa dan no miensa de eye maame we ne madea onti ase emmla ne se eye maame we ne wedia ye ne ni asem ye yenta no yenta maame ana ge no na won so no ye do no ye pena asem maame yenta o ne mom eneni nye ya hyebantie yi se papa de sofo kane ne korɛ kɔtɔ asase ne si wa wunum kura mame mepɛ daache mesuma ye bi ato aso ebedum le bi no maame a wutie me woni ai omumi ensa eja betom ne ebehwɛ de ne hoden maame wo ne hoden emra bitima ta na chi emra gusu ta na chi etima sere menua be maketewa yi won start se wo pedan ama baba won pasase one protocol na be si wa wunum kura na wadom no because no obi ba wo bible chese no obi ba wo siesie na ye ne yie menka se onko gya no odi ekoso afa ene ye wa hoden asa dan no kra so gusu dwam ene dwam oboso mi di manu sekito me so o enya hwe won se nyakopo ya adom a me de be na wotwe me ye yie me yi kese obran me bra yie eti mesreti fo me di manu si na mu mesre obi bia ntafi ye be pon on beba mesre why on be pon why abrotia Oforisuo bema kwa me frempon ene me de se wa bahase no na kakra me de ma no no so otimi no di nkomo kama na da so bebo odua yi so bo me dua ene se wie na no di nkomo kama pa wakura no so ho afro pew me say asem me say mani odua twa kora bebem onko kwa obetwa dwan ansa no wafira ata kwa me no nipa kokko no odi na ho afa ti o oso po hene yire hwe waka won sura asem na de we da ya ohun ye enti wo de ese ya na no mse na yi moguo bi Oforisuo ya asem ya ntani pa enti ene me de se kwa me frempon watimi aba hase num na se de osini me ka se awia na epese nyina ba mu no eno krampo de owia age se odwan no de otua beben etua dua ode hu sika bansa na watimi afiri hase num akona me ne na fa yonko awia na se nyina ya bo abusua awie enti no me de eye Proverbs 3:5 ho no na ede ma no kono se fa wakoma nyina bata awurade ho na mfa ose na emfa wo ho entwene wo hunu mu hu no wakwan nyina mu na ono na obetenetene wakwan 7 ne se enye wani so nyansafo soro awurade na da ne free bone ho waye busuani prokopenti ne ye bekwa ne boko de amede ma no ano no na kakra amede eka ho ama ne se Oforisuo ye fo obi ade ye ne ye ye mfo obi ade nsei no ababa wa no ne na brepen papa eya onkai da bi nipa boni ayefo eya kai da bi sa woni obi ebre na ekodu baabi na se wo yi boni aya wajeje okokwo so akogya osubrani eya na eya yesi ye namba nu sumu a ye namba nu na ehwe enti mesra kwa me frempon se ne kasa tentene de onfa mu baabi oma na adwemu mie se bema said on one kasa hu ne ho se bema na waye na adwen se obetimi ene ma mienu atena no onya ne ho se bema na oma na adwemu mie baabi a wadu no osanso onsasa abrabo no nka nyankopon aya adoma ma ono ma hyase ye minim sesei baabi a wakwa akodo nanso no sa wo hwa wo no ma hyase na ena ye ko ofia wo hwa ne ma no ne ono no ne yiri yi mu asetrem se de esi kwana echese ne ma sesente se de ka ne netie no na me ka bibi a kire no sa akosu yi ene kofa oba de ma no se nya akosu yi ene kofa oba de ma no a ma wontena ha se no monka se akosu akofa oba de ama minti no ma je no enka akosu kofa musuo anaso okofa wudro poison anaso woden kranta hye ne nsem se ne ma me fefe ne ekoto no won kwantai onkotwa ne tia na onom poison na na se onfa musuo na anyambia nka kwa me frempo obeji ana eya na etoda bia ya nka sa nipadua no akono boni bia ewo ebinum mu nti no ofa asem bi ho ketua bi na watime de afro pata me yire ne kwaye sei ene o ma me ho kwanti no wafa blonya ho we clackers ewi kukoti ewi ne nsunu nyina aka ho
awade na ye kan ne kwa awade enti da bia ne ye ka se e wo se nke yesu kwa bibia no wo kwa ye san ye chi ansa na obesa wachi na what tangible reason enti a wo de san wachi wa awade nim enti so waye na adwen sa wo wade abobra ne dia oma na adwen mu na ho na de kita na adwen ne kita na ode nam ne de eye mu oha ma men kan kire no omra fom omra ne ho ase Transam ne se de opeso oye kese omumu no onye nkuma anaso onye ketwa de opese erade ma no so no omre ne ho ase obra ho ase a ene yakopon be ma so abrantie wone ne yire ne bro mo ho ase wa ahyase no yakopon pagya won ma no mo ba na so no odru baabi no ofu ntaban na opese otuo ekosoro wa bla na wonya ndru da height na wose wotuo no enti me de ma no sie no me ka hye ne se ansa na oba be kasa ten wana wade mu no empanyin se na wote awade bone ase se wobai waje atum mpo se fampena ka ne ho ananse hwe wadwemu oha me shada de so me kunu hwe se ma ye ready onkofa me amefa oba o de oba bi opani bi onfa ne mra me hira so ama no wonni ma de kronti oba no ode saa ade na to wanim ubi saa de kramponti na me yire ya me ne da sole oso wodome edie benti na wo kwakofo obi fra master musa na bisa ne kramofu krampo na wo mutimi wade be se nan no master musa na yire ya ba akopɛ wate ene kramofu ma akola no wonu mpene se obi meka wonu fi se wo ba no de wo ba no no onu momo no e de adwen bone na eba na de etwa to ne se won kan hu se ni nyinam na ebogos ya bone nyina gu oba no so ye yo so anyo so na kwafa aba ne ba yo se onu akono bone e na kwotwetwe ye na onu akono bone so krapo na de because o yire bi na ma krapa won pa da se asa na me so na mepe e na waje no e na ne na tena e na ne na wo obi a wate obi ni kunu ho oni ni kunu agya because wakwa aho kirem nyame aya adom ni kunu akodi ablo kire wone na wo wona wo so osia no enam wona sika wo nsem bedi wa wo de akoma no wo medi na be kan nsem mienti a wo se wo yire ne wo ye no wone sa leader no esa akoshe pisti a eye adwuma ehu sika ne bi na no odididie no anya bia wonya be ma na emema no mo yire wo dadem ebi okro mo nya problem dadem be 6 months 8 months 10 months in the no and you woman ya bo back on that time no now when ya be ma so be boy ira ko ma wa bla wa wo da dem and no de on to mu sa dan na wa say and you no so again na me ne ko blay ye and e be see sa dan no wo ko blay bi again no so ko blay ya offer the sika no ko to asase no o si dan ma na asase na o ma be there for now it belongs to a cause sa again no ni share bi a wo munte no sa sam na wo carry the offer to so was one yan and the work can be it's as if so jano ano it's a dine no say you much fa ye catch no awade agunkro de baby adu no krampo na gu awie etu abusua ni nyina no o me nyina ye hia kosu ne maame na busuafo na we se so abusuafo me hia wo efitie mu ye tira se awade de wasa kosu ne paso de gya no kwan no offensum no onya no kwan o mu ncha dine mu 44 ne ma no so de obe ma ne die ni ma de sa na mla ne ka na asem fa na asem ko ma fa ma no nsi okay why ne ho ade me ma me so o ma ne kwaye okay abadwafo akasa kwame so otie me ye pa anwumire ya utie me na anwumire ya asase no a oni oba no na ase so mko pristia besi da no ida so bepagya dai utie me ye asase no oni akosu dia mistakenly enu aba besi da yesi so anya saade a ye che saada ni nyina afra we tietietia efiri so wa asase a na atimi si dan enu ti baabi a yakwa koduro no abusua nyina behia na sedi abrowati aka na awade egunkuro awade ya adamfo awade ya adamfo enti no se beguo se enwuo no ejina warefo na aso na mmom nye ne abeka sa awade ne egu no na mmom awade ne kura gu dada nye ye ene abeka sa egu awade no awade na gu dada ene ye ko ne maame ho utimi se waka maame ne se waka ne ba ne kura mfi
Enti oka kire na ase bai say onfa nkọ ba bi o de beko. Enti onfa nkọ ene Asem Mpe Nipa. Ye pasum due. Nemom ba bi e be hye mu no a me ankasa menti ase ne say uni veranda enye ya dwei. So uni veranda enye wadwe so okoya dwei. Ye to asase ansan ye sidan. No bi manhwea ena akwa sidan ye sie. Enunti no say dan no eye woni ababa wa wei ena kobrebesi ye no eno me pese me kom hopi nemom sasa no amudi ka toye ene dan no amobra amuma amudi ka betoye no de woni akosu dia enunti ababa wa o se friend say Lydia se o timi ka tie me na anwumrei se o pese o ware ma wani je e wa wadiem so pese abrabo no to aso e ma wani je pa de a o pa atwe ho fira wade we ho so pese wani je wa wade mu pa de a Lydia yeso o aboa so to ho twe ho fira wade we ho anya sa abrabo no unhunu so da biara da mame kan kire oye pa omno yenwa be me ye kasa nyina no eno de ono so kobrei enye ne bro kobrei ho asem ne ekwan ba bia wakosi dan ne we no amwa dabi asasen de ase ne me univeranda nya adwe asasen de me pa cho se asasen e cha me ntumi de o onti oba no so enti ye wo ba bi wo asem a wo kan wa kura ye boa wo kwa bi so ana Oforisuo mame kasa ye boa wo kwa bi so mame kasa wo ye wadwen se me ame ne me a emra na da no so oba ni sika kura ni mukura na bra ne kobre no se oba ma so ra ni so na de ko wasi no ma pa wano wadwane ansa na we ba akwala na woni we na wono yensi kwan se wajapade se o ma ne bi o yensi kwan eso no so nya baby but baby a what did dan when you to man ko bi de ba re picture you to work ra fan wenye yo woni wo mistake ni o you to work fan and woni wo mistake kwa kuna se nyu obi asa ase so na ko da yo woni na wonya wadwen se ebra wo so na wonya wadwen se bibi se besi and then now you say bibi se besi ka wo se Oforisuo again ye du ni ye tena ha sabe ye kan lawyer ko sinu na itie se obemen ye ne kan boko se nke ye hwe ni emfa ye ntu ayi se wo so wonte ase ye ne mra no kwa buru ye so wa ha ye ne ye se mra se ade we no pa me susu se producers hwe na ye mamra mam ni emfa lawyer na time ni nti na wote ne watie bi se favor wa fine and favor wa fine kwa the American is very simple. Only veranda enye ade. Uni asase. Me say, ya neta no. Me ne wo kasa no. Me ka chan say de ya kanyina no. Baby wakodi no. He, oba wakra o. Wakra nti o ye mistake. O da bi kwa ku ma me ka chan gan say onyina yie. Enti na me ka say. Ye won oba wakra nti ya ka chan ne say. Wonya botre. Wakra no. Wo so wakra. Ai wakra no upa. Ye betimi abasa akenya case because ye disu ade o obi so ye bi osra ebi da obi ani ma wo ya wonnim de opeso okere eti better say ya nhwe ya ma me hwe na me ne ma frefo ni nkomo ma me ne ma frefo ni Dimpa Natural Health Clinic say eye osa ya de abra se osa ya de nko ade bra se osa ya de nko a Dimpa Natural Health Clinic wo de habaduro ene etu osa ase habaduro wo de tu osa ase akwasi brodi de habaduro ni bi ba wo mo am so wura kwayem na wo makotutwo nibra ene nutan ene haban osa ase no Dimpa se osa bia ya de ato so se peptic jetric osa bra na ontu ase ma na osa no enye Dimpa kamni so ti oya ensunsu aso ni bitimi koye osa wachiri bramo wachiri kase okokoso eyo ya kura no a madam ko check up na ye osa sunsu ni bi na eba no ye konye kotu ye osa ase ewo Dimpa Natural Health Clinic detox machine no eboa etwe hu fin blood circulation machine no eboa me moja dia furusa ne kama pa na massage machine no na emiemia na emian owo de chem so we last hours ho na we la Dimpa Natural Health Clinic owo de chem so we last towers second floor ho na owo enkane mensia health insurance abros anymore ho na Dimpa Natural Health Clinic wo ye kwanye ko se osa no yade na onu nkuto na basobodi akwa ma no a otimi etu osa ase eno nti ye frɛ wo mo ewa homatrufo iso 0245 118 343 0245 118
343 and 0246 744 744 0246 744 744 yani afrafo enko twetwe enkomo kakra hello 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 me ba cho mwani but your friend me Bismarck okay busy yeti o but your friend me Bismarck yeti o obese me ba cho me adwene ne share dem man so be wari baba on kura na if you kura ni kwan so ne tena ho kura mama ne tena fiu okay okay hello 0551931931 hello good evening Obapa ya je so ba bia frefre wudin the bathroom be fresh up was a friend from Poma. Okay. If they send me bisa be man say, if Lydia ya on any kisesi and Lydia need oba for ba obeso mu ana. Okay. Oba jisa oba for ne maturity wo for won keka ni nsemu ye na. Baby okay ka kono betima ba na chi me da mase. Okay. Hello. Penny udin baby afrefre. Your friend Mr. Coleman because if you have to so. Okay. I'm say in Benuvosi Sakolate at the Cocoa Shy Dam Namanich. Into them and Homeland Wasi. Okay. Because you okay, more true. How true? What true? See, I do a blend here, but one finia, a baby been penning serious on one case only baby intina. On one cassa or say, we see and only baby intina into Omla from non condemnation near Emma again with us. Okay. Hello. Penny, baby, I'm free within. If I share February time, because I feel to chimay. Okay. The patcho be man in the all year or bois. Can't say, well, who are baffled for and so do any. Ain't you man or yes, sir? It's one G as I saw any feeling of a magan or now years. Okay. Hello. Penny Powding, baby, I'm free. I'm a friend of Medina Yabua. Okay. No. Hello. Penny Udin baby are free. I flame my bam because free school. Okay. Miss Margin says, boy and crown I'm so on yet. Nicasa Grand Sanya. Oba and not Rambo Brass no did not tend to for so being over man. Ya chante ya ne of Apollo Mammy. Why? Obia. Okay. Hello. Yeah, because we didn't mam kasa free. Buzia. Okay. Bema no the oyende near Bema so bad the oyende near Kachirika, Nagin Sakra, and the Onken Onion Kumwekipa. Okay. I had a door for na besi na yebeto adwumadi ne so amamua. Nyame adomo chena yebetumi asa tabiri asemiaba efiri se enwoma wom ayenwie kura. Abrotia. Yeah, Oforisuo, yeah, kwana na yetie fo asemesro wo how bia na se bibia etete wa 0546883287 and answer 024358 another 5878 and 0452094593 ya beje also ya kira kwan na ewo soame Sompa Sane ye ne share filling station no na ehye fence wo ewo na ya mesro mo say messages ne kakra ba Facebook no yankenkan ema wonom na jeni boate wo so me adwo na ne dia wode eba no wo say ya de a wo hwe live na wone ne yire na Patricia Amo na hwe wo say ye adwumasonte no ya nyire won ncha kese akwama ono ankasa na kwanta wo no yo sanso so na digidi wono so say emabi no pa de bi wo ho aya na sabi wo madwen no wo form enu nti no wone no ehya ase a wone no yes a je say sa suban we nyina da gina da na wanye bibi amfa ho ewradwo ase digil wo de no ya kan ti no say ya de a wode enchene egu story ni mu pent no de no ewradwo a wono so
so wasere sa na ɔse ɛma no we pa de Awurade Nyankopɔn nya de a wɔte enema bi asinte no ne de eno no ade bi wɔ hɔ anya de a wɔse wɔbɛfa yɛnkɔ foforo so digil de na yaka wiafe Michael wɔno so se abaye ne ho ɔfɛ paa wo na Awurade so say I tell you Bontre pa so no very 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 pretty ne de kwaku osenso so my love you wo ho yada mu nyina mo ase kekire akuaje wa akode de ne de ba ye kwaku osai enso de ne de ba ye na kwaku sai de no madaro men form kakra na de o kan say abrantia no ye very wicked ose on kan no kren so ye trofo pa na enka wo bi ka so nkokum ne maame a enka anyambia no ne yere ne ka so nkokum ne maame anka obeya na enti na odo ababa no ansa na bia sa na emani nyina esi abusuafo abrefa rich wa yada wase na akua bonso yada se ene mo amaka ne nyina Florence yada mo wase papa nyame yadoma wo chena da bebo ehomode se yebenya bre ede amamo yesode na ofo so be ma say happy birthday enko enfama amakonama Nyankopon hira ena wo sere ede ma wo se o ma nkwatente ahoden wo mo sa so ena wisdom ono so ofo so kro ya mate no agbesi fuga yo e fa no wisdom agbesi fuga yo nti we adwuma oto yo nti Nyankopon hira so no so yes man so ma no ho ban woni dwumadie ne mu narrator osebempa enso eka ho bi na retire enkane Ashanti regional minister okay akon okay akon wife no me meet no was in Monicas yo yes enti happy birthday to Nyankopon enkoso a enya okese na Eunice free was Brian na Owusu Boatin was happy birthday akwadai Nyankopon hira na Eunice so amfenese my post no post my 2 fingers or na yes anete enti nkwada ne do mu post ya no nti Nyankopon enkoso ensho ma wadwen nyansa ne nim dia emu do no tutu wanamo ensi onfa ne bambo no enye fedum eja fedum entwa ho enfa nhyawe efri Eunice na efri ye eho enti ebusiafo yes sorry PK today Pike ni hweka woni hweka ya celebrate na ya mi aduma wo chena na ofu se bia o ma hene o ye emi na ma ni se na so na dey so na me tweme so me ma ya krado se mi hu se me hu so ma hene bompa no sa again baby am show bia o ma hene bompa no sa na pike o ye emi say yes Lord say anointing na awura ni mu awura ni mu eti wa twa me abom na me so me say baby am share ni bia ya krado again na ebrebe ma ye dia Asem Mpe Nipa dwumadie no asie ote omra samwanka odifo pokwa wo baaye saa na ohene yire maame yeboa akua asuama chief executive producer ema dwumadie bema usu kantankraka ekoba ebo dwuma ye papa na adruba bi so a MC a ho osabo adwuma ho ekoba no asrewa montankwesi etu ne hwe no na ya mensa abrampa eboa saa na oyokoba kwaku eyeboa na afrie eboa dwumadie man pike ono eni bonkumhine ochichim fidi mfruma ede emame oko MC aho anana yawo ewo saa na yima enso ebo adwuma pa kobofo bupa bema esuketo am yipebre ne tinfosuo na asa ya aboaji fosuo no ne tinfosuo me ena metena adwam ede Asem Mpe Nipa ebremo Christian enso eboa kama pa bema kokoro no ono ya no namwango Christian no ya no namwango o se hwan okay afọ kwa adwuma wo pon me ne mapamfo ye ko long time wayo hello dog oh wayo we just watch it